mo, Bryan Mbeumo mo bɛnya ɛyɛ kun a mo de wɔn abɛhyehyɛ mu. Na ɛno ana metie Ishak voice bi koraa sɛ ɔno koraa nya Manchester na ɔbɛbɔ. Alexander Isak. Oh yeah yeah yeah, na wɔpa akyɛw. Onyɛ sure sɛ AI deɛ. Oh dabi, ɔno amu na ɛpa akyɛw sɛ nka ɔsrɛ mpanyinfoɔ a the way a Manchester ɛkɔ ne deɛ. Bɔyɛ de no. Oh yeah, nti nka Ruben Amorim pɛ na nka ɔne deɛ wayɛ ready. Na mo nya mo pɛ deɛ mo bɛtumi afa. Oh, for now. Sikasɛm de nkɛnyɛ problem. For now ne deɛ ɛyɛ ɔdeɛ ɔmɔ Newcastle hɔ no kakra. Okay. Ɛɛ pɛ bi ba bɛfa no nti ɔnka na akoma nto ne yɛ. Manchester. Ee, mo ayɛ dɛ. Mo ayɛ dɛ o. Team na mo dɛ sɛyi. Ne easy ɛsɛ deɛ mi ankasa na mi ankasa mo sɛ mo ayɛ dɛ. Oh yeah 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 yeah, ɔhwɛ team a yɛhyehyɛ no a. Yeah. Na yɛ training ground so ɔkora ha wɔyɛ si bi ama hɔ ayɛ akɔ no. Yeah. Sɛ woyɛ player na wo touch down. Ɛwɔ training ground so na ɔkora ɔhwɛ supporters ya. Oh yes. Ɛnu ase ɔmo present players no team sɛ yes. Saturday no. Yeah, Saturday no sɛ no Sunday Sunday ne nye easy. Na ɛnya asɛm ketewa koraa. Na the moment ɔmo bɔ Sesko din no. Mehwɛ nsɛmbɔ sɛ pra. Nsɛmbɔ pra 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 pra. Ɛna on the field of play no nso no, game na yɛ akɔ no. O saa. Yɛgye, oh yes. Kofi Bla buka sɛ biribi abɔkɔ deɛ yi. Ame adum ɔkya ho. Ɔho yɛ. Ne ho yɛ paa. Oh okay, we suit no so yɛ kama paa. Asɛm na yɛ kɛse o. Wa lazy amia mu. Na Losky, ɔsɛ mi hwɛ o din. Ah, still na. Oh, adɛ yi. Still na awɔ anigye mu. Oh, na Saturday no game no, mepa atwomɛ no na ɛhwɛ yɛ. Oh yeah. Na game no te sɛ yi. I wasn't impressed koraa. Hey, oh yeah. Onua. Oh yeah. Oh yeah. Dabi o, ɛyɛ o kasa no, nkɔmɔdie no mene wo di a. Sɛ yɛ off off a yɛ nkɔmɔ no nkɔ anaasɛ sɛ yi. Oh, ɛno a na ɛde ba ha yi. Mɛ ho nie. Ɔwɔ sɛ na obi ɛsi hu adeɛ fa. Nanu Saturday yi a mene wo hwɛ game ɛyi bu ɛyi ɛyi Dawud ti ni ye. Nanu Saturday mene wa na te production mu hɔ na yɛhwɛ game no. Na yɛhwɛ game na was ɛyi. Manchester ni. Afi league ni mo bɛ yɛ di o. Yes. O hwɛ bɔ Manchester bɔ paa di a. Ɛyɛ ma wɔn sɛ ɔbɛtena ɔsan sesa na no. Lɔski, maame nkyɛn ɔdeɛ baako. Bɔɔl naa yɛ bɔ mo mo deɛ no. Ɛyɛ bɔɔl fɛ yɛn twetwetwe bɛn fa so bi ɛfiri so ma. Sɛ goal no nflo no nti ana. Nflo. Na sɛ ɛyɛ pre-season. Ɛnyɛ pre-season, obi nhyɛ fɔɔse pre-season. Ɔte bi da. Nyame yɛ adom a Saturday ni yɛbɛhwɛ. Dabi, fa hyɛ mi ehu sɛ ɔprepare ho ɛ. Eti wo deɛ no ɛnyɛ mo ho sɛ ɔnsɛn bɛtuma bɔ 80% bɔ possess na obi abɔ 20. Deɛ eti eyi Amorim bɔɔl nam sɛ kai. Maa sɛ ohun bɔɔl de ankasa sɛ. Deɛ deɛ ɛtwitwi nko a. Paase paase nko a. Sɛ fɛ. Ɛnyɛ fɛ. Ɛnyɛ akɔnɔ baako koraa. Ɛnyɛ akɔnɔ. Mi de di na huru o yɛ. nyɛ sure sa ho yɛ bi wɔm kakra. Ɛnyɛ wɔn yɛ a. Ɛho dabi dabi dabi. Because bɔɔl Manchester gye a pepa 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 pepa. Ɛna ko si nsɛn ne korakora. Pepa pepa ne yɛ bɔ. Ɛna ko si nsɛn. Ɛna yɛ bɔ draw. Ɛnu abasafoɔ pepa pepa komo five. Komo. Wobɔ pepa pepa ne apɔn. Ah, na komo deɛ sɛ nyɛ. O na sɛ mo mo o na sɛ mo kɔ Japan ana mo nkɔ ɔte Korea. Mo ni mo anko bɔ bi wɔ hɔ. Wɔsɛ pepa pa deɛ bɔ draw. Ti korakora. Ba ba ba, nyame so nokura de nokura ka asɛm a. Sɛ wohwɛ Manchester last season na wohwɛ de Manchester ɛyɛ for now a. Lɔski sɛ sɛ de wo jɛ ɛdi enye ye o. Masa ga. Wo jɛ ɛdi enye ye bɛɛ da ye ye. Dabi yɛgyɛgye wotie yɛgyɛgye enye yanka wo gyɛgye sɛ yanhyɛ goals nti wo gyɛgye. Dabi pre-season deɛ ɛsɛ ɔhyɛ goals nkɔ ɛtɛ hyɛ team sɛ afo ɛsɛ ɔhyɛ goals. Nti gyɛgye na wo gyɛgye ne yɛ dɛ yi. Ɛkyɛ sɛ mo mmɔden bɔ no mo de ba. Sɛ yɛbɔ bɔɔl ma bɔɔl no yɛ akɔ no na yɛn hyɛ goal yɛ pre-season ɛde nti yɛn tekini sɛ yɛ pre-season game. No problem, me deɛ me prepare na mi aduma weekends Arsenal. Egyina pintin. Maka kyerɛw sɛ yɛ 3-1. Against him for. Against Arsenal. Ah, na Peter mi san de wa hu ana mbɛ mo. Ne kakuta ta o timi nhyɛ. Comment na mede ma no sɛ wo kan comment. Ma mo bebree wi. Sɛ wo kan mi comment no. Afuwe ma wu mo. Bebe mo nya di kura fo kura bɛ 8. Manchester. Mo yɛ adeɛ pa 8. Ehu. Na prediction aba no nya nhu bi ana. Eh, eh, mo da sɛ. Manchester na ɛgye. Ai. Oh. Wɔn e. Oh yes. Ɛne sɛ Manchester fan. Manchester Manchester United. Ɔmo sɛ ɔmo na ɛgyeɛ. Yɛbɛnya kora mpa nka league no mo nyae bɔ. Na mo nfa nkɔ. Na mo fa trophy no ma Manchester United. Ɛne yɛde bɛkyɛ mo because ɛne yɛde bɛkyɛ mo. Nansi a mo nya adondo yi, mo si yɛ nya mo Amorim agye cup. O na sɛ na no yɛ saa agye cup. Deɛ yɛ yɛ. Mo de cup ɛ yɛ sɛ ka o kɔtɛkɛ hɛ sɛ ɔka ho a. The adeɛ baako ne sɛ ɔpanyin this season no trophies bɔn ho. Oh, na team kɛseɛ kura wiase nkasa ɛ mo na bɔn mo ho. Team kɛseɛ ne deɛ ɛne deɛ mi mmɔ din team kɛseɛ wiase kura nkasa ɛ. For now deɛ Manchester United. Sɛ trophy no ɛtwa mu a, ɛntumi ntwa mu o. Mo mo nti mo mo kɔkyere he? Ɔmɛ stop no. For now deɛ, Ɛsɛ mo trophy trophy bi a Manchester yɛde yɛn ho bɛwura mu bi a yɛgye. Mo mu nunu mo ho na mo asa asere. Yɛn nunu yɛn ho. Deɛ yɛhu deɛ ɔpanyin no yɛ no, deɛ ɔpanyin no yɛ nyame so no kure no gye tuatoɔ brutal. Yɛde yɛn hu yi. Mabuga ɛyɛ o. Manchester. Nsɛm na ɔmo ka na ɛyɛ paa. Ɛsɛ ɛna ɛrekɔdi nti yɛn rekɔdi bɛdi Nsɛm ɔwura deɛ bɛ ho ɛbɛboa. ɛna mɛ ntura sɛ nyame adum Monday wo ma adwuma ɛwɔ sɛ ɔba. Ɔwɔ adwuma de Because Arsenal fo mi bɛ mi ntumi nka because sɛ Arsenal mi fo ma bɛyɛ adwuma. 4, 5 deɛ. Ɛna mɛhyɛ mɛhyɛ tiefoɔ bɔ sɛ mɛhyɛ Manchester United jersey. Ah, Pop na no jokers paa ne ti. Oh, paa na bɔ ne dɛm. Oh, no Ball. no one bi three. Masa, Arsenal Ɔde ti mi ball gya bɔ wɔn basaa. o. Ball, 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 mo si ma o. Na Benjamin Sesko ɛnura ɛnɛ na ɔtaakye down wɔ training ground anɔpɛ yi. Ne na sɛ ɔnsi akan wɔ Manchester. Wotie anɔpɛ yi ɔtaakye down na bɔɔl bi nam wiem. Hɛ! Yɛnim sɛ bi play bi kura na atu. Yɛnim sɛ play bi kura na atu nam wiem. Saa nipa dasani atoro ho paa ne ne ti sɛ panya. Ɛwɔ he fa lɔɔre kwan ho ana? Ɛwɔ he? Ɛwɔ training ground. Ɛna play so play ni mu ana? Ɔde train. Ɛyɛ nipa o. Ɔde train. Ɛna ɔpem bɔɔl atum. Awurade. Ɛna ɔhyɛ yɛ. Eti ne sɛ oh Na no problem. na kyɛ sɛ ɛba ɛbɔ a menie. Ɛba sɛ footwork a ɔsɛ menie. Nti afei deɛ Manchester deɛ wohyia yɛ ano Eti apete ne sɛ na wo yie. ɔbɛgye top scoring. Oh sɛ wa wanye kora na ɔma Manchester gye English Premier League na. Sese kwa de ɔmo se ɔmo ama ne 30 jersey nti ɔbɛhyɛ 30 plus goals. Oh yes. Am sɛ sɛ defenders bi a bɛ free Oh goal. yeah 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 Sɛ yeah. keeper yeah, nyinaa yeah, bɛ gya ɛda. Sisi adeɛ wanhyɛ 30 goals deɛ ɔde bɛma yɛ. Okay. Me se mo bɛ mo afi wei mo mo wu. Yɛte ase. Yɛte ase. Akɛsefoɔ no kora nkasa. Asɛm papa bi a mate ni sɛ oye. Ɛna ɛrekɔde no. Oye. Facebook deɛ ɛde Asɛm a papa bi a 24/7. mate ni sɛ oye. Yate. Oye. Oye. Yate paa, Manchester. Mɔmɔ miɛ. Aha, wei yɛ bɔ ɛnyɛ yie. Di adeɛ. Ɔsɛ nyɛ wɔ to a ɔso nya confidence. Ba yɛ confidence wɔ fam. Yɛ bɔ. Na kura bɛ na ma ba yɛ bɔ mo. Wunia afi mu wa mo because yɛ deɛ yɛ deɛ hu ɔsɛ obi ansa ɔsɛ ba obi ankasa yɛ. Liverpool fo coach ni kasa yɛ na Crystal Palace de wɔɔ ne Yes. nam. Bɔɔl ni saa yɛ deɛ yɛ di. Okay. Sɛ Liam Delap bie kwan atum. Sisi adeɛ for now ne deɛ ɛyi nso ba Carlos ɛba. Carlos Baleba. Oh yes. Na- Ɔmɔ ɔmɔ ɔmɔ. Na Baleba kura ma sɛ Ɔno Liverpool fo. wotie ɔno Ɛyɛ ankasa asim. ɔno ankasa gye atum sɛ ɔbɛbɔ Manchester. Na mo sika o. Nti ɛna oh na sika deɛ ta o. Ɛna mo nfa nkɔtɔ nɛ. Manchester sika Mbɛ asɛm bɔ deɛ bosome bɛɛ mmiɛnsa wɔ training grounds. mebatɔ sika Mama no deɛ baabi kura na. sika asɛm deɛ hwɛ na mo anka ho Ɛna asɛm. mo sɛ mo nkɔtɔ nɛ. Asɛm nyɛ ni. Next week by next O se week kɔm de o. Sika hyɛ o bɔtɔ nfa ntɔ aduane. by O se by kɔm de o. by next week na Manchester wie no Donnarumma nso ba. Ate. Yɛ ne problem. No no Awurade problem. team na ayɛ akɔ O de mo ne se. hyehyɛ. Mo de mo de yɛ duru hɔ o de pop. O kɔ ba yɛ wɔn nsɛm ka. Ɔmafo akoma tu wɔ kurom ha o. Ɛhwan ya? Ɛhinfo a. Kofi wakoma tu wɔ kurom Makoma ha o. ntumi ntu da. Makoma ntu ɛsoso da. Mi nso mu baako Team kora. a Manchester ahyehyɛ na abɔ mu hu wɔ Ɛwɔ kurom tim ha o. bɛn tim bɛn tim bɛn tim bɛn tim bɛn. Masa Team a tim bɛn. Manchester ahyehyɛ no Kofi abɔ Ɛyɛ mu hu. team bɛn. Ba ne kura na mu ntumi nka. Adeɛ mo de hwan na abɛka ho a mi hu yɛ. Ɛyɛ hwan ya? So far yɛ four players. Ɛhɛn. Four Messi players Mount no wɔ hɔ, Zexi wɔ hɔ, Hoyland wɔ hɔ, Casemiro wɔ hɔ, Onana wɔ hɔ. N'ano Saturday a mene wohwɛ game no wɔsɛ hɛ Messi Mount nya form wei ade wura season a nyame yɛ Ɛne atoma mbɛhyɛ Saturday bɛfɔ- bɛ awurade. Na metetwe o. Na- Na metetwe o. Saa na meyɛ m'adwuma. Saa na meteɛ. Mesi mbɛ bɔ botu mo. Na woyɛ ma danko daadaa de. Ɛyɛ false hope. Ɛyɛ fɔ so. Mehyɛ da. Okay. Ebi dɔ na mbɛte. Asta bɛ kum o. Woni bibi yɛbɛgya ama prof. O de ma ne nkɔmra. Na wɔde latest and update a ɛfiri ama no ne agu hɔ. Na menim sɛ ɛnɛ deɛ wobɛyɛ Manchester news Dabi bebree. wɔn fɛ bi ama. Ne Chelsea na. O de for the sake of yɛtie fo nti ma no story Manchester story. Ɛyɛ ne ma Manchester. Okay. Ɛsa na ɔsesere saa na na ɛha mi no ɔsesere ɔtí too much. O kan Manchester ni wɔtena ase. Oh, yeah, yeah, Ɔda yeah, yeah, kɔkɔtɛ ni ɛti. Kɔfo de kɔfo. For now ne deɛ social media no so de me na o. Eh, Ɛno a me oh. ɛno a na me da na abɔ wa. Bɛɛ kakra so bɛ Because gya hwɛ. latest ɛbɛ nyina sɛ me hu latest ɛfiri Manchester camp ɛba. Mo bere o. Ɛni o. Okay nti yɛ kɔ ama na ne aba. kɔbra. Sɛ wo ho yɛ Me ho yɛ paa. wo ho yɛ. Kɔbra de But Chelsea nso ayɛ yie o. Dabi yɛ deɛ nkasa yi. Okay. Dabi yɛ deɛ yɛ team ne nyɛ. Ɛnyɛ Saa. koraa ɛnyɛ koraa. Team Still ne na nyɛ. mo nyi ntom. Ɛnyɛ koraa ɛnyɛ yie. Deɛ. Ɛnyɛ yie. Yɛ kɔ ama na ne aba. Ɛnyɛ Prof yɛ kɔ. Alright, well, eti yɛnkɔ nkurɔfoɔ akɔ so na yɛnkɔfa latest and update no nso mfa mmra ɛwɔ dwumadie so. Abra yɛnya ntrase PM Powers Personal ɛna sɛ the three wise men yɛnya ntraseɛ yɛte wo nsɛm pii nso te pa latest ɛwɔ ha. Nti ɛnɛ sɛ wotie a, na wo so atumi ayi w'asom kama na woatumi atie dwumadi no na bibia nso atumi akama. Ɛno a game yi tumi ntotwa na wei ɛyɛ Community Shield game a ɛna ɛtotwa nso ɛwɔ Wembley. Ɛno no yɛ team a yɛfrɛ Liverpool pɔpɔkɔ no, wɔn ne pɔpɔkɔ a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛsɛ ɛyɛ team fɛn Crystal Palace, ɛyɛ team pɔni na ɛno no nyansa nkɛtɛ koraa. Game no ɛkɔ ane 2-2 draw, enti on penalties no ɛna team a yɛfrɛ no Crystal Palace nso te fa ɛyɛ kyɛsɛ ɛyɛ trophy no ɛnso ne nso ɔmo nso a nneɛma nso tumi yɛ kama. Atp yɛn hyɛ aseɛ fa to Facebook no so fo mi na yɛn kɔn mu sa na pepe nso ɛtumi yɛ kama. Na ɛnɛ menhyɛ aseɛ deɛ, menhyɛ aseɛ tɛfɛ pɛnti a yɛfɛ Xavi Simons so yɛ na akɔda no wɔsɛ ka dema team a yɛfɛ RB Leipzig team no ɛnso ɛwɔ man a yɛfɛ ɛyɛ Germany, ɔmo bɔ German Bundesliga. Na ɛnɛ report ɛba sɛ ɛyɛ Chelsea team no ɔmo ani abɛyie paa. Na ɛnɛ report no dɛme tiri sɛ ɛnɛ mpɔpɔko a yɛfɛ Man City pɛ so ɔmo ti si di no sɛn sɛ ɛyɛ mpɔpɔko a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛkyɛ Tottenham team no ɔmo ani abɛ sɛ abante a yɛfɛ Savio, wɔn nsa mo yɛ saa akɔda from mpɔpɔko a yɛfɛ ɛyɛ kyɛkyɛ ɛyɛ Man City team no. Eti Man City foɔ se ɛnɛ sɛ abante a yɛfɛ Savio ɛte mfiri mpɔpɔko a yɛfɛ City ɛntɔne mpɔpɔko a yɛfɛ Tottenham deɛ a, wɔn nso ɛpɛ kɔ infa abante a yɛfɛ Xavi Simons a wɔsi ɛkan ɛntɛm a yɛfɛ RB Leipzig no. Ɛnti Chelsea ɔmo twɛn no, ɛnɛ team a yɛfɛ Man City ɔmo nso atumi atie sɛm a wɔn ntwa sɛ ɔmo nsa pɛ tumi aka kɔdawe no na pepe nso atumi akama. Ɛnti ɔmo ahantan kete no ɛtene wɔ soro masa asɛ ɛmpa fam asɛ nsensɛn hɔ. Nti wei ɛyɛ report a ɛfi hɔ paramanfo bi keka sɛ ɛne sɛ team a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham a na mo ka kɔtɔ abante a yɛfɛ Kudus Mohammed ɛdra pa team a yɛfɛ Tottenham fo pɔpɔko a yɛfɛ ni ɛyɛ kyɛsɛ ɛyɛ West Ham United. Ɛnti ɛnɛ mu nsa kɔfɛ abante a yɛfɛ Savio ɛgyina pa na kyɛsɛ samu pa kyerɛ sɛn. Ɛnti wei ɛyɛ kakra a ɛfi ɛhɔ pa mete wɔn asa no ɛnso ɛtotwa ɛwɔ ntwomani sɛ mpa yɛ nya ntɔse a kyɛ sɛ yɛde wo nsɛm pe ɛnso tem a ɛwɔ ntoma ne so. Ma menkɔ team a yɛfɛ MC Barca na ɛno Barca team no ɔn sɛ Barcelona bɔbɔ kɔ ɛno a wɔn nso ɛbɔ Joan Gamper Trophy ɛma nneɛma nso tumi yɛ kama ntɛm mo. Na ɛno abanti a yɛfɛ Fermin Lopez no wɔgye man of the match ɛwɔ that particular game no. Wɔn gye kɔmo ɛbɔ mo ɛka no mpampa bi ɛma team a yɛfɛ nkɔmɔ ɛnso ntɛmi ante. Na ɛno after game Cesc Fabregas ɛbɔ nkwata na ɔmo ta Facebook na mpɔ so wɔsi indeed nkwata wei no bɔ no ampa, nkwata ne bɔ yie paa. Wɔbɔ Gavi, Pedri ɛna aberanteɛ fɛ Lamine Yamal ɛna ɔbɔ Raphinha, Fermin Lopez no kyɛ sɛ ɔbɔ nkwata nyinaa nso bɔ sɛ ɛnɛ ɔmo yie adwuma yie paa ntɛm ntɛm a yɛfɛ MC Barca. Enti ɔpanin a yɛfɛ Fabregas sɛ yɛmfa ntotwa sɛ ɛne sɛ nkɔta wei no wɔn mo talent no ɛyɛ extraordinaire. Wɔse game no sɛ ɔmo paase mpo a ɔmo mmerɛ. Enti ɛno a wei ɛyɛ nsɛm akra ɛno after game no ɛnso tumi to dwa ɛwɔ Joan Gamper Trophy yɛ pɔpɔko a yɛfɛ MC Barca ɛnti firi team a yɛfɛ nkɔm ɔmo nsa no a wontem sɛ nneɛma kɔ yie paa ɛntɛm a team a yɛfɛ MC Barca na mpanin yɛfɛ no Hans Dieter sɛ yɛmfa ntotwa sɛ wɔse ɛnɛ bibia ɛnso atumi ayɛ krato. Enti ɔmo twɛ sɛ league no ɛbɛhyɛ aseɛ sɛnsɛ ne boys no obia ɛyɛ over ready, kyɛ sɛ ready no ɔmo ayɛ no over, obia yɛ well prepared a sɛ Nyame yɛ atuma next week no anaasɛ ɛyɛ this week ending ɛyɛ league no ɛmpa bɛhyɛ ase no, ɛnneɛma nso bɛtumi ayɛ kama ntɛmɔntɛm a yɛfɛ MC Barca. Ɛnti wei ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Hans Dieter Flick no, coach ɛntɛmɔ mpɔmpɔko a yɛfɛ MC Barca, ɛna ɔde saa nsɛm yɛ to twa no a after game yɛ to twa against ɛyɛ Como ɛyɛ Joan Gamper Trophy no. Ɛna mete wɔ asɛm ɛnso ɛtɛm a ɛwɔ ntoma so a ɛnya nsɛ kɛtɛma memfa ntotwa sɛ ɛno game baako to dwa. nso ɛwɔ Wembley. Na saa game no na ano ɔde yie papa, na ɛyɛ team a yɛfrɛ no Crystal Palace, ɔmo ne pɔpɔko a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Liverpool team no ɛyɛ team bɔne. Na wei yɛfrɛ no Community Shield, na gyenkyerɛ saa tournament no bɔ sɛ ɛnɛ sɛ yɛbɔ season na wa ɔbɛgye Premier League no ɛne team a ɔbɛgye FA Cup no, na kyɛ sɛ mɔde ka deɛ seɛ ni on before sɛ ɛyɛ league no ne fan week no nso tumi ahyɛ ase. Ɛtumi kan a ɛyɛ Liverpool, ɛyɛ Liverpool team no ɛna gye Premier League no ɛne sɔmina so ɛyɛ 2024, ɛyɛ 2024 season, ɛna pɔpɔko a yɛfrɛ no Crystal Palace no nso kɔgye ɛyɛ kyɛ sɛ FA Cup nso ne sɔmina so nso ɛwɔ. Na wɔn gye league yi ɛfiri team a yɛfrɛ Liverpool, wɔn gye fam nsɛm. Nti FA Cup no, ɛyɛ team a yɛfrɛ Crystal Palace, wɔn gye firi team yɛfrɛ Liverpool wɔn nsɛm. Eti ɛnu a wɔn kɔ hyɛ no na ɛyɛ revenge ɛtɛmɛ Liverpool team no, na ɛsɛ nu a ɛnɛma ntɛntɛm na abɛnti a yɛfrɛ Mo Salah babɛl pɔɔpɔɔ ne fa bɛma adene ha adwene pa. Eti nu a game ni ba na wie on penalties, ɛna team a yɛfrɛ Crystal Palace ɛnso te ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Community Shield no ɛnso di sɛ ɔmo so a wɔntɛm sɛ nneɛma nso akɔ yie paa ɛnso ɛda mu. Ɔmo yɛ a mete wɔ asɛm ɛnso ɛretotwa ɛwɔ ntoma de so. Eti yɛtɔ so a na yɛka yɛnom eti eti ma no nna so saa na yɛnti nkɔmɔ yi ɛmfam. Na ɛne sɛ wotwa ɛyɛ kyɛ sɛ sɛ Community Shield na ɛne Manchester United ɔmo agye 21 times, ɛyɛ team a bɔɔbɔku a yɛfɛ Arsenal ɔmo agye 17 times, yɛpɛnya team a ɛfɛ Liverpool team no, wɔn nso atumi agye 16 times nso hɔ. Ɛfɔte ɔmo agye 9 times a yɛpɛnya team a ɛfɛ Tottenham ɔmo agye 7 times a ɛna bɔɔbɔku a yɛfɛ ɛyɛ Man City ɔmo nso atumi agye 7 times nso hɔ. Eti Manchester United 21, Arsenal 17, Liverpool 16, ɛna team a ɛfɛ no ɛfɔte 9, ɛna ebinya Tottenham 7, ɛna Man City 7. Wei no Chelsea fo sɛ saa tɔfo wei wɔn mo mpɛ, ɛnti Chelsea fo ɛnhyɛ da ɛndominate ɛwɔ Community Shield mu saa. Ɛnti wei ɛyɛ kakra efo pa mete wɔ asɛm no ɛnso ɛtotwa ɛwɔ ntoma so. Na maame nkɔ coach a ɛne ɔne coach pɔpɔko a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ ɛyɛ Crystal Palace, ɛne gye wɔbɔ 61 games ɛntɛmɔ team a yɛfɛ ɛyɛ Crystal Palace ɛna wɔakyi two trophies. Eti in all ansɛ sɛ yɛkyɛm di a na sɛ ɔpɔ ɛfi 31 game a kyɛ sɛ ɔpɛgye one trophy ɛntɛmɔ team a yɛfɛ Crystal Palace, yɛfɛ panyin no yɛfɛ Oliver ɛyɛ Christina. Ɛti panyin a yɛfɛ Oliver ɛyɛ Christina, wɔn ɛne coach ɛtɛmɔ team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛkyɛ Crystal Palace a ɛno a wɔn nso ɛtɛmi kɔte ɛyɛ trophy a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ Community Shield ɛtɛmɔ pɔpɔkɔ a yɛfɛ Crystal Palace no, wɔn ɛna bia Facebook no so na mɛte wɔn asɛm ɛnso ɛtotwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nsa nketewa ɛtɛ pe yɛnkɔ yɛnkɔ anim ɛ na fa kyerɛ kama me na yɛmbɔ mpii pɛpa ma me mena Africa na menya adwuma kra ɛnso fam. Na ɛnɛ CAF officially wei ne ɛda no ɛyɛ stadium fɛfɛfɛfɛfɛfɛ ɛne kyɛ sɛ bie Facebook no so no, na ɛne CAFfoɔ se na meyɛ ntoma CAF Champions League no ɛne CAF Confederation ɛnkyɛ ɛbɛhyɛ seɛ ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 no. Enti ɛne deɛ ɛdi mi fɔ baako to soma me na yɛntwɛ ɛyɛ countries no ɛyɛ kyɛ sɛ number of ɛyɛ stadium a ɛnɛ yi wɔn nso atumi agye tum a wɔn nso bɛtumi asi akan ɛnso. Eti deɛ sɛ kɔ South Africa, wɔn si ɛyɛ stadium mmaako mmaako 13. Wei no kyɛ sɛ mpanimfoɔ Club Licensing Board yɛ ɔmo nso ɛwɔ CAF, ɔmo se ɔmo nso ɔbɛtena ɔpɔnfo ɛyɛ stadium mmaako mmaako 13 ɛwɔ South Africa. Yɛkɔ Morocco, ɔmo nso ɔmo ɔpɔnfo 10 ɛyɛ stadia ɛnso ɔmo yɛ a yɛfɛ Morocco. Algeria ɛyɛ 9. Wokɔ Ivory Coast a, wɔn nya six ɛyɛ stadia ɛwɔ Ivory Coast. Ɛnɛ CAF sɛ wɔn nso wɔn atumi approve. Yɛn panyin wɔn ayɛ fɛ Cameroon no, wɔn nya five ɛyɛ stadia yɛ CAF atumi approve sɛ wɔn nso bɛtumi abɔ ɛyɛ CAF competition, nta sɛ CAF Confederation anaasɛ CAF Champions League no, wɔn nso bɛtumi abɔ. Nso wokɔ ɛyɛ Egypt a, wɔn nya five a ɛyɛ Mali nso nya five ɛyɛ stadia. Yɛn panyin ɔman a yɛfrɛ DR Congo, wɔn nso nya three ɛyɛ stadia. Nso Equatorial Guinea ɛnya three stadia. Yɛn panyin Uganda, wɔn nya three stadia. Yɛn panyin ɔman a yɛfrɛ ɛyɛ Tunisia, wɔn nso anya three ɛyɛ stadia. Nso na ɛnɛ sɛ wokɔ Ethiopia, wɔn nya two. Eti ɛyɛ kyɛ sɛ wokɔ Ethiopia ma no a, wɔn si ɛyɛ two stadia anaasɛ yɛ two stadia na wɔn no kyɛ sɛ wɔn nso bɛtɛ ɔpɔ mu sɛ wɔn nso bɛtumi ɔpɔ CAF competition ɛnso hɔ ɛwɔ wɔn ayɛ fɛ ɛyɛ Ethiopia na sɛ wɔn nso gya rastafama. Na Libya ɛnya two, Nigeria fo nso nya two, ɛyɛ Rwanda anya two stadia. Yɛbɛyɛ ɔman a yɛfrɛ Tanzania, wɔn nso anya two stadia nso hɔ. Na Tanzania fo nya two no, yɛbɛyɛ ɔman yɛfrɛ Zambia, wɔn nso anya two stadia. Yɛbɛnya Senegal anya two stadia. Ghana, wow, Ghana anya one, ɛnya ɔman yɛfrɛ Kenya nso anya one. Eti ɛnɛ sɛ wokɔ a, wei nsa nso no ɛna sɛ yɛbɛnya ɔman a yɛfrɛ ɛyɛ sɛ ɛsɛde wei ɛyɛ Zimbabwe. Eti kyɛ sɛ Ghana yɛnya only one confirm ɛyɛ state. Nyame yɛ adom a, ɛyɛ 2025 a wei mpo no sɛ one stadium ɛne nyaeɛ. Eti ɛne deɛ 2025 a ɛyɛ 2026 no na sɛ CAF Champions League no ɛne CAF Confederation, only one stadium ɛna Ghana kyɛ sɛ ɛyɛ CAF nso tumi gye tom no. Ɛna mete wɔ asɛm nso tɛm a ɛwɔ dwumadeɛ so ɛda Facebook no, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on Facebook. Mepaato pii ɛyɛ sɛ ne like na woso fa comment ne bra na yɛnkenka ɛmfama wo na pepɛ nso tumi kama ɛte pii. Yɛnkwan me na fa tiɛ kama me ɛne ma memfa ntotwa sɛ Nyame yɛ ntom a, on the 16th of September ɛna Nyame yɛ ntom a, kyɛ sɛ kyɛ sɛ wokɔ a, ɛyɛ UEFA Champions League no, ɛno nso 20 ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 no, yɛbɛtumi ahyɛ aseɛ on the 16th of September. Kyɛ no ɛyɛ next month nso. Na on 25 September ɛne ɛbɛhyɛ Europa League nso ase na bibia nso atumi akama. On the 2nd October na yɛhyɛ Conference League no nso ase. Ɛtuwei ɛnyame yɛ adom a, ɛyɛ kyɛ sɛ 20 ɛyɛ 2025 2026 no, ɛyɛ kyɛ sɛ European competition, CAF Champions League no, CAF Europa League anaasɛ ɛyɛ UEFA Champions League no, UEFA ɛyɛ kyɛ sɛ UEFA Europa League no ɛna ɛyɛ Conference League no date a yɛpɛ hyɛ ɛna mete wɔ asɛm ɛnso ɔtotwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnya asɛkɛtɔ adb. Yɛnkɔ anim na fa tiɛ kama me na ɛnɛ report a me tetere sɛ ɛnɛ aberanteɛ a yɛfrɛ Rodrigo, ɛnɛ team a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Man City, ɔmo nya bie paa na ɛne ɔmo se ɛyɛ €100 million a ɛne na aberanteɛ fɛ Rodrigo de goals no. Ɛnɛ sɛ wonya aberanteɛ a wɔn nsa bɛtumi aka no na aberanteɛ sɛ yɛmfa ntotwa sɛ ɛnɛ wo a kyɛ sɛ wonya no, Nyame yɛ atom no sɛ wo nsa ka no a, wɔn ɔba wo team no a, kyɛ sɛ ne weekly na sɛ week sika bi a wɔn nso bɛtumi akyerɛ ɛyɛ €290,000 a ɛna aberanteɛ fɛ no ɛyɛ Rodrigo ɛnso ɛpɛte sɛ ɛmfi week bi a ne nsa ɛbɛtumi aka €290,000. Aberanteɛ sɛ ohia sɛ Nyame yɛ atɔ week bia every 8 days a na wakɔgye nso dakoro bɔtɔm na pepe nso tumi akama. Ɛnti ne yɛntwɛn sɛ pɔpɔko a yɛfɛ Man City ɛnsa bɛtumi aka aberanteɛ a yɛfɛ Rodrigo from pɔpɔko a yɛfɛ ɛsɛ Real Madrid. Na pepe nso tumi ɛkama. Wei nso yɛ nkɔmmɔ ti a yɛntie ɛwɔ twumadeɛ so. Yɛmfa yɛ wi ko baako mmienu bi ntwumɛ na yɛmfa voices bi mfa ntotwa na yɛmfa twumadeɛ no se ɛne Kingsley Coman ɛwɔ pɔpɔko a yɛfɛ Bayern Munich no ɛne 3 years contract a na sɛ everything is done. Ɛntɛmɔntɛm a yɛfɛ ɛnasa ɛyɛ Cristiano Ronaldo afi ɔba adwuma yie papa, ɛnyɛ nsɛn ketewa koraa. Ɛne recruitment a wɔyɛ no wɔntɛm sa no ɔden. Eti Kingsley Coman akwatawe no ne bɔɔl no ɔnyɛ mbɔ wie, nanso Ronaldo akɔnfi akwatawe ɛma ne kɔ Saudi Professional League no ɛkɔ bɔɔl twuma ntɛmɔntɛm a yɛfɛ ɛnasa na pepe nso atumi akama. Eti yie we go 3 years no akwata ne kɔpia ntɛmɔntɛm no ete pe yɛn kɔ anim na fatia ka totɔ so ne yɛn mpɔre pe pa pe pa saa. Na ma memfa ntotwa sɛ aberanteɛ fɛ Jack Grealish no wɔn nso ɛkɔ bɔlon ntɛmɔntɛm a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ A40 na pepe nso atumi akama. Eti nkɔmɔ nkyɛn ɛne ɛkɔ anim yie paa. Eti Jack Grealish from bɔbɔkɔ a yɛfɛ ɛsɛ Man City ɔkɔpɔ ntoma ntɛm ɛmfa tetem no na Jack Grealish akɔpɔ ntoma kama na pepe nso atumi akama. Wei nso yɛ nkɔmɔ a efiri pɔnkye firi Jack Grealish ase pa ɛna mete wɔ asɛm ɛnso tem a ɛwɔ ntoma de ɛnya asɛ ketewa. Mɔmi nfa ntutwa sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ Alexander Isak, akwadaa yi ɛyɛ dwɛ. Akwadaa yi kyɛ sɛ ɔtete Liverpool team no na ɛno a game a Liverpool fo boy no after sɛ nneɛma nkɔ yɛn fam ɔmo team no ɔmo asa afi sɛ ɔmo nim na sɛ ɔmo ntɔmɔ no ti ɛsɛ mo sara so a wɔn aso bɛtuma ahyie paa. Ɛwɔ mu sɛ ɛno a wɔn two pairs, wɔn new two pairs no, aberanteɛ fɛ Hugo Ekitike ɛne aberanteɛ fɛ Jamie Frimpong, ɛno wɔn performance na ɛyɛ super. Na mmom wɔn yɛ aberanteɛ yɛfɛ Alexander Isak apɛka tɛm no na nneɛma nso atumi ɛkama. Na ɛnɛ report ɛpa sɛ Nyame yɛ ntoma sisi team a yɛfɛ Newcastle United, ɔmo first game ɛyɛ against Aston Villa. Na ɛnɛ report ɛpa sɛ ɛne nkɔmɔ Liverpool team no ɛne team a yɛfɛ Newcastle United ɛne no nkɔmɔ no ɛsɛ nkɔfo piasa ɔmo kɔ ɔmo anim na ɔmo abɔ ɔmo akyi na ɔmo akɔ ɔmo nkyɛn mu na ɔmo akɔ ɔmo nkyɛn na ɔmo ahuri na ɔmo asi fam sɛ kenken ɛsɛ atere ɛsɛ ɔmo mpɛ ɛsɛ ɔmo mpɛ eti mu mu yɛ den ɛntɛm team a yɛfɛ Liverpool team no nkyɛn kwata ne yɛfɛ Alexander Isak no wɔsi wɔn ɔmpere. Eti game a Newcastle United ɛbɔ against Aston Villa no wɔ bɛsia kan ɛntɛm team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ adama team a yɛfɛ Newcastle United. Eti wei nso yɛ nkɔmɔ a efo mpani efe eti hɔ ɛyɛ coach eti mo eti efe Newcastle United no ɛnso ɛde totwa apatapati a yɛfɛ Alexander Isak no ɛna mɛtɛ wɔ asɛm ɛnso atotwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya asan ketaka ɛnɛ yi adagye ne pɔ so yɛ pɔde pii pa pii pa saa. Maame nkɔ best player, aberanteɛ fɛ Liam, yɛfɛ Liam Delap. Akwadaa boo mesi ɛnoa paani kɔtwa akwadaa wei ɛnoa Chelsea against AC Milan na akwadaa ofi bench opo so nyaka papa ntena mpasa mpasa. Na ɛnɛ wɔse yɛmfa ntotwa sɛ wɔse ɔyɛ Ghana ne ankanwuma nkɔɔtoɔ. Ɛy anigye bɛn na mu anya ɔsoro anigye aha mpo ni na ɛsoro hɔ. Eti wɔse pre-season mpo nie na league na nkasa wɔse hɛɛ kyɛ sɛ wɔse n'ani agye papa. Wɔse ɛno a game na ɛkɔ dwa no wotim sɛ yes indeed, Chelsea popo kɔ no ɛnɛ performance no a kyɛ sɛ wopa team no ɛntɛntɛm nyina players no ɛde manager supporters obiaa confidence ɛnso wɔ soro. Eti ɛno ɛyɛ nsɛm kakra ɛno after care pɛnti a yɛfɛ Liam Delap ɛne to twa Chelsea number 9 player no. Akwatawe performance no bɛrima ɛnyɛ nsan nkɛtɔ koraa, anim akɔ yie paa. Ɛnso tɛmɛ na mɛte wo nsɛm no ɛnso de atotwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nsa ketewa ti yɛpɛ tietie voices kakra na akwatawe no ɛna da Facebook no. Wei ayɛ abante a yɛfɛ Benjamin Sesko, ɛnɛ wɔfi team a yɛfɛ RB Leipzig, wɔbɛpie mu wɔ team a yɛfɛ ɛsɛ Manchester United. Eti Ɛno ara nyansa nketewa ɔmfeli ɛno a ɔmo pesante players nyinaa ɛde ma supporters no. Ɛkyerɛ tv fiti dan ɛna ɛkra tɔfoɔ totɔ soɛ na yɛnti nkɔmmɔ kakra na yɛntwe nsɛm a ɛno a after games ɛne sɛ reactions a ɛtɔ dwa no, na yɛnti nkɔmmɔ na yɛmfa ho asɛm nso mfama o ɛwɔ dwumadie so. Ɛnyansa nketewa eti sɛ ayɛ ready a na wode ato ne mmom no ma yɛntie Manchester United. Ɛno a nano ne ɛnyansa nketewa koraa, Manchester United Saturday na ɛwɔ sɛ ɔmo nso eti nkɔmɔ, eti o de ma o de fa yɛn to so na yɛn ti nkɔmɔ nfa Manchester United yɛ no ɛnso ɛnfa ɛntutware bia nso etimi ɛnyɛ kama. Game ɛtɔ dwa, eti yɛn start mi mpatwɔfo kɔ akyi na start ma mi na game ne ɛtɔ dwa no na ɛyɛ team a yɛfrɛ Crystal Palace against team a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Liverpool team no. After game, Arne Slot ɛyɛ coach ɛntɛma team a yɛfrɛ Liverpool team no, ɔde nsɛm akra ɛto dwa. It was a game where we. That of course doesn't help, but I think in general, it was a game where we twice came 1-0 up, one goal up. And in my opinion, we controlled the game till the moment they scored the 2-2, and then all of a sudden, although we still had one big chance for Mo Salah, but we could have lost it in the end as well. But till that moment of the 2-1, I think there was every reason for me to expect that we would win this game. But after the 2-2, yeah, we were maybe lucky that we could go to penalties. Is it something you've learned? Ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Arne Slot, ɔyɛ coach ɛgyema team a yɛfɛ Liverpool team no, "You never walk alone." Ɛna sɛ ɛno after game no ɔde sansɛm yɛto twa mɛte ho asɛm no ɛnso ɛntɛm a ɛwɔ dwumadie so apa PM Power Sports no yɛnya tena se na ɛno a game no sɛ aberanteɛ yɛfɛ Hugo Ekitike ɛkɔhyɛ goal na Liverpool supporters no se ayi goal na akwadaa no kɔhyɛ no na kyɛ sɛ ɛyɛ 20 minutes 20 second, eti saa time wei no wɔn mo ti sɛ pɛkyerɛ pɛnti a yɛfɛ Diogo Jota, eti ɛno ɛyɛ team a yɛfɛ Liverpool supporters no wɔn mo si goal na Hugo ɛkɔhyɛ no 20 minutes 20 second, eti na ɛnya nsa nketakwa no ɛyɛ team a ɛfɛ Liverpool no a after game mpo against ɛyɛ Crystal Palace no nsɛm kakra pie mu ɛna mete ho asɛm ɛtotɔ ɛwɔ dwumadi so ɛti bi fa Liverpool on penalties to win the Community Shield. We can hear from na nso ɛtumi yɛ kama na ɔpanin a wɔn kyɛ sɛ n'adwuma no ɔbɔ adwuma yie papa, ɛnya nsa nketewa tim sɛ yes, ɛnneɛma ɛkɔ yie pa ɛtɛma no na wɛni yɛfi Oliver, eti ɔpanin yɛfi Oliver ɛyɛ Glasner, ɛyɛ coach ɛtɛma team a yɛfɛ ɛyɛ Crystal Palace team no. After game no bɛrima no ɛte nsɛm kakra ɛnso ɛde to dwa. Liverpool on penalties to win the Community Shield, and we can hear from Palace boss Oliver Glasner. Showed was shared by your players, wasn't it? It says that shared by your players, wasn't it? It says that sometimes these things, these matches mean a lot more than you might think from the outside that they do. Absolutely, and we showed the players a video before we went to Wembley about the happiness of the fans after winning the FA Cup, and this is, we call it the emotional reward. Yeah, you standing here in front of the fans, having this emotions, this feeling, you can't buy with any money in the world. So you have to deserve it, and the players deserved it after the FA Cup, and the players deserved it today. Our fans deserved it in the same way because they are always supporting us from the beginning until the end. Even today, when we were down, they're always pushing the team forward, and there's a great connection. And at the end, we all were rewarded, and this is what then stays forever. Just a quick one from me. Nsɛm a ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Oliver ɛyɛ Glasner, coach ɛntɛma team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Crystal Palace no, nsɛm kakra after game wɔde to dwa ɛna mete wɔ asɛm ɛnso de ato anim ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsɛn nkɛtɛ ka ɔse game no deɛ kyɛ sɛ feeling no ɛyɛ deep, ɛwɔ so yie paa sɛ sɛ wobɔ such a game ɛwɔ Wembley na against ɛyɛ Liverpool, Premier Champions, na the end of the day ɛnɛ sɛ wotumi kɔ na wokɔkye a na wotumi sɛ yes ɔse ɛne kyɛ sɛ team supporters no from day one ɔmo ata ɔmo akyi saa ɛwɔ bia nso atumi ɛkama ɛnso dama mo ɛno ɛyɛ nsɛm kakra panin a yɛfɛ Oliver Glasner ɛde to dwa after game no ɛtumi fa mmienu na kanto so He holds the Community Shield. Na bia nso ɛtumi ɛnyɛ kanta after sɛ wɔn ɛkɔyi trophy celebration no yɛn Krato ɔmo a wɔyɛ ready na sɛ currently wɔn ɛtɔ mo deɛ bɔ ti a na kyɛ sɛ wɔasi agorɔpɔn so ATP yɛma fees book fo no hwɛ na radio fo nso mo so mo mfili sound yɛtie sɛ nneɛma United ɔmo asɔ yɛ. It's been an exciting summer at Manchester United. And now, before the kick-off today, we have four new signings who are experiencing the theatre of dreams today for the first time at Manchester United. Old Trafford, his 13 caps for Brazil and 33 goals in 92 Premier League appearances for Wolves. Please welcome Matthias Cunha. Old Trafford. He's a Caribbean youth international with 33 senior appearances at the age of just 18. Please welcome Diego Leon. Old Trafford is a Cameroon international with 20 goals and 8 assists last season for Brentford. Will you please welcome Brian Mbeumo? Old Trafford is a Slovenia international with more goals than any other player under the age of 23 in Europe's top five leagues. Please welcome Benjamin Sesko. Eti wei yɛ Manchester United the Red Devil Manchester dadaade Mister Obi Robert Losky Manchester saa nso ɛna ɔpani yɛwagye Manchester mpanimfoɔ kukutam ɛnɛ sɛ wokɔ ɔfe so a Ruud van Nistelrooy Manchester oh saa nso ɛna ɔpani a yɛfɛ no ɛyɛ sɛ V Power ne sɛ ɔpanya ɛyɛ Podolski wɔn nyinaa ɛwɔ fe so Manchester ku wɔn Manchester mfa wɔn ndi agorɔ koraa eti nano Saturday na ɛwɔ sɛ wɔn de players no to dwa ɛde ma supporters no eti wei ɛyɛ kakra a ɛtɔ dwa yɛ mede w'asɛm nso dama o ɛwɔ dwumadi so abɛyɛ nya ntrase a yɛde ladies and update no nso dama o ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsɛnketewa ɛmɛ ne kɔ yie paa eti maame nfa nsi nano nso Chelsea against ɛyɛ team a ɛfɛ AC Milan yɛkyi wɔn dɔm dɔm lɛfo ka tɔm sɛ bɛrima baabi a Chelsea aturu ɛsɛ nyɛ AC Milan asɛm. Yɛtɔ mu bɔm pasaa pasaa kanan ɛma timi temu baako sɛ Chelsea timi te emu ayɛ dɛ papapa nyɛ asɛn ketewa. Eti Mr. The Experience Dos Santos Alvaro Pereira ɔpe Rodolowski ma me nfa nsi eti ah, Monday edition watu yes, gya Monday edition no watu gya paa wayɛ adwuma no nyinaa sɛ tiri mu ayɛ Oh yeah yeah Manchester de sisi adeɛ kane no mo kasa yi ntumi nka bi oh, ba yɛhwɛ one or two mhm. nneɛma bi ɛkɔ so a ɛsi adeɛ nam ɛti so yɛtumi ma yɛabɛtiri so bi wate ase metie kora sɛ mapagyapagya medeɛ no kakra mokɔgye mo ayi ka fifa ayi Club Cup yes mogye wie na ɛno deɛ ma mo kwanya sɛ mo nkasa nyame adom a this week ya ana moagye trophy ana Saturday wonim sɛ da no yɛgye trophy against Milan no oh na no yɛn nso yɛgye trophy eh. yɛ ɔn sɛ yɛyɛ trophy no wɛnyɛ trophy po biara nti ɔn sɛ Chelsea fo yɛnka ho asɛm okay ɛnyɛ trophy po biara nti oh, sɛ wɔka ho asɛm dɛ sɛ sɛ me sɔre kwa na nka ho mm. ɛnyɛ trophy po biara okay nti mo na moakɔgye kyɛnsee bi na mo mo. Eh, for now no deɛ trophy bi a ɛfa yɛn anim biara deɛ na yɛ stop no yɛ breaking it down. Eh, we yɛ breaking down. Wow. Yes. Yati. Manchester ma yɛ dɛ. Yes, ɛdɛ nyame ase. Saa ne yɛ pɛ no, saa ne yɛ pɛ no paa. Arsenal fo mo pa bɔɔl no mo nyae bɔ. Hey. Ɔmo pa bɔɔl no mo nyae bɔ. Ɔmo nka nkyɛn mpanyinfoɔ sɛ bɔɔl no mo nya mmɔ. Nneɛma de wi a ɔka nsɛm hwɛ ne yie o ehu o. Nyɛ sɛ ade no ehu. Ɛnokorɛ deɛ ɛda hɔ a na waka. Yate. Manchester mu ayɛ dɛ. Yate. Manchester fan biara nya hope sɛ team no mu ayɛ dɛ. Mu ayɛ dɛ. Na hmm. Nyame yɛ adom a Sunday deɛ. Yate. 4:30. Hey. Mate me ne problem. Ɛne pɔte. Ma ma yɛ na wase. Ɛɛ ma ma fa nsi. Yɛ na wase paa. Na ɔne papa mu ntoa so na baabi a ɔde nam deɛ. Na ehu na abɔ mu nka ma kɔma ntom yɛ mu. Asɛ ehu abɔ mu too much wɔ kurom ha. Wate. Meda ase pii. Mm. Buga. Yeah, Losky man. Yakɔ amanɔne aba. Yeah, yeah, yeah. Menim sɛ transfer update dodoɔ no na wo nso wode ba. Sure, Ɛnya asɛm ketewa koraa. Yɛbɛdi nkɔmmɔ paa. Ɛnkyɛ na window no ɛyɛ Na meyɛ ma September 1st. Oh, okay. Na ɛsi ɛno nti saa berɛ obiara wɔ players biara no a ɔsɛ ɔtɔ. Okay. Nti amanfoɔ ne abrɛ. Okay, sɛ Manchester aka yɛ bɛyɛ two players bi a yɛpɛ de aka ho yi. Yeah, Manchester aka two. Aka two ɔn. Manchester aka two because um, wohwɛ the kind of formation a obi na Mourinho mu bɔ ne deɛ a. Okay. Lɔsike three back ne mmoa. Saa. Three back ne mmoa ɛno nti ɔsɛ ɔpe players no bi kan na ɔshift to four back. Okay. Ɔnsɛ ɔwɛ the EPA na dodoɔ na yɛ addicted to the four back no. Ɛhɛn sɛ ɔhwɛ Antonio Conte ɔbaa ne first season. Okay. Ɔbɛgye league mu a Chelsea na yɛ three back but later. Nso ɔkɔɛ no obi a ɔba bɛsesa no. Yeah. Nti three back players ne brɛ. Okay. Ɛna Italians foɔ no deɛ ɔmo ho ɔden. Ɛni sɛ ɔhwɛ ahun sɛ Pati Dogu ne deɛ ɛfa ma no Oh ɔtumi yeah yeah kɔba. yeah yeah otumi ɛwura ne paa. But wohwɛ yɛ na Diego Dalot na ɔbrɛ. Yes. Nso wokɔba nti wakoma no bɛte. But wobɔ 4-3-3 deɛ players bɛ feel comfortable. Yeah. Ɛhɛn nti Okay. mompɛ kwan bi mfa so. Okay. Na nneɛma nsesa kakra. Nti wode yɛde hyɛ Arsenalfoɔ wie a na deɛ wɔka no Me yɛbɛfa deɛ ne mepɛ mu afa. yie ɛhɛn because saa tere baako na meka ho asɛm Lɔski wonkuta team a wɔyɛ strong a wobɛbrɛ. Mesi wonya full back sa because wei no yɛni so 7 and 11 ɛyɛ 2 and 3 na ɛyɛ adwuma no Wɔn na nyinaa ɛyɛ nti adwuma no nyinaa. mo ne Arsenal na ɛbɔ Bukayo Saka ɔte aseɛ Gyökeres aba Okay. Gabriel Martinelli wɔ hɔ the moment a Partey Dogu bɛkɔ Dalot bɛkɔ a n'akyi bɛda hɔ no Ehu biara mo nim. mpae na Mazraoui mmra Ehu ehu biara Mazraoui nim. amantam Lɔski asɛm a meka bi a bɛka sɛ bi ase Ehu biara bɛmepɛ nim. wo yie nti Ehu biara ɛnam nim. sɛ ɛsi w'akyi a Ɛyɛ. asɛm bɛto wo. Wonum afutu akaka kyerɛ aboa kɔkɔhwe deɛ sɛ ɔmmerɛ fie na ne nua ne akokɔ. mate Ɛyɛ. menim sɛ meka a Dabi. wobɛka ka onipa a ɔpɛ sɛ ɔwuo deɛ ɛyɛ dɛn a wobɛkɔ akɔhyia no akwanhyia wuo Obiara mpɛ sɛ ɔbɛwu. ɛdeɛ akɔ akɔwu Obiara mpɛ sɛ Nti no- ɔbɛwu. Arsenalfoɔ ɛyɛ de a mɛ sɛ ɛyɛ dabi 3 na 1. meka sɛ deɛ mobɔ no ɛnyɛ easy ɔn fa EPL no Nti nano yɛmmɔ deɛ na saga- wohwɛɛ no na ɛnyɛ. nano deɛ no Eh. oh na sɛ na ɛnyɛ competitive game ɛyɛ pre-season but still na it wasn't easy Fiorentina nyɛ team kɛseɛ bi a wɔ Italy o Okay. but let's keep on fun easy Okay. ate asɛ Me deɛ bɔɔl na me ho ani deɛ na ɛyɛ. na yɛ ɛna meka kyerɛ wo Na sɛ bɔɔl no yɛ. na meka kyerɛ wo sɛ na meyɛ adom a Saturday mo ne Arsenal na ɛbɔ na formation a mobɔ no sɛ monya team a n'anim ne nkyɛnkyɛnfoɔ no dwane nim bɔɔl no bɔ a mobɛbrɛ Yɛbɛbrɛ. Okay. ɛno na meka sɛ ne saa na te a ka mo nhyeft mo akyiri mo fall back na nka Ɛna ti me players se relax mate deɛ woka no. Sɛ Nyame yɛ adom na yɛde hyɛ Arsenalfoɔ wie a deɛ woka no Oh, ɛbɛtie. me dem ni problem but na me adoma bi a Monday ɛbɛba no Okay. buga sa wo kan De Dogu yɛ yɛ no Dalot kɔ anka eku no. Me deɛ dɛm mepɛ oyie. Kɔ delete mu no yɛ. Saa Lindelof ɛ sorry ɛyi Yoro mu no. Ɛne Maguire mu delete mu no deɛ. Eloski odi wɔn bɔ tere baaka abɛbrɛ. Okay. Because Inter nsa asɛ bi Bastoni mɛɛma gyina mu. Nti me deɛ mepɛ mu yie. Mɛɛma gyina mu nso yɛ yɛ wɔn ho adwuma de biara. Ɛyɛnfo a. Ah, Barca foɔ ngu ɛyi foɔ PSG foɔ ngu team yi. Ɔmo yɛ dɛn? Ɔmo angu ɛyi Inter foɔ team. Inter na. O ɛnna mi ka kyerɛ o sɛ ɛtɔ wɔ akyi a ebi ni no. Okay. Because wohwɛ PSG a ɔmo wɔ Dembele, Desire di ɔmo wɔ Barcola. Mɔtɔ ati aseɛ. Okay. Eti saa Dense Dumfries mu di Marco mu no. Lɔsiki odi agorɔ asɛm bɛto. Okay. Mi na mi ka kyerɛ sɛ ne bi na obi kɔ yɛ yɛ a. Ɛnna obi kɔ yɛ yɛ mu obi 5-0 no. Tina mi se kamo pa EPL ne deɛ. Okay. Ɔmo yɛ addicted to four system, four back no, 4-3-3. Bruno agya ne baabi ɔte ase, Casemiro gyina ha, Ugarte sɛ Kobbie Mainoo, onya wingers, ɛna onya three back. Let's go. Yɛn ti a mi kasa nsɛ, anyɛ sɛ Sesko baako bɛ tena akyire. Okay. Ɛsɛ baako bɛ tena akyire. Sɛ mo pɛ sɛ mo start wɔn nyinaa deɛ a, 4-3-3. Mbeumo, Matheus Cunha, bàtà ɔte aseɛ, ɛna Sesko three. Simple. Dwight Yorke, Andy Cole, Ronaldo, Bebeto, Bebeto, fɔte aseɛ. Ti anim wɔn Carlos Balamba. Ɛba bɛ boa yɛn mfimfini. Mi de mi ɔno kura ɔbaa de sɛ mo bɔ de saa. Okay. Koloski ɔno no ɔno no okuta quality player o, ɔyɛ good player paa, ti mo ahwɛ a mo bɛ sɛɛ no, but ɔmma mi mpa a mi bɔ ani sɛ obi gya bi kɔ ɔbɛ bɛ ha adwene. Debi a player bi a yɛ kɔ pe bi a ɔsɛ ɔma ɔma so na adi afa. Ɔno deɛ ɔntra balaba na nye team no ma yɛ de sika bɛm nti player biara n'ani abere na mɛkɔ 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 mɛ player o pere saa ɔkɔ team a ɔkɔ yi Brighton yi problem bi ani hɔ. Na week sika yɛ de ma no nyɛ sika ketewa o. Ɛɛ o ɛno deɛ sɛ ɔyɛ bibini. Yɛne no adi nkɔmɔ awie. Nti ɔno ne side de yɛ awie. But ɔmo pɛ ne ne se ɔno ɔne Chelsea foɔ na di dwa. Saa na wɔ kanura. Nti ɔno ne ba Chelsea ana. Ɔsɛ o dabi yɛ bɛ ne players a wɔn mi fɔ no ɔbɛ onya bi mbɔ. Okay. Ɔba a ɔbɛtena akyire. Nti ɔne Chelsea foɔ a ɔde bɛka ho yɛ. O dabi sɛ panin na Brighton yɛ ne dea no. Ɔse ɔno deɛ ɔne Chelsea na edi dwa. Okay. Nti mo deɛ mo bɛn mu da bɛn saa na ɔka yɛ. Nti ɛdeɛ mo pɛ sɛ mo mo sua yɛn deɛ a. Ɛnneɛ ɔbɔ mo bɔ paa. O sɛ 100 deɛ ebetumi atua ma n'aboro koraa. O 100 deɛ mo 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 ntua mo nkɔfa no. Esa mo bɔ ka. O yɛ bɛ bɔ ka Ɛna sika na ɔmo bɔ no so sɛ kɔba ne saa na sɛ African player bi ana ne bɔ ɔden te sɛ Baleba wei a ɔnyɛ din papa biara yi. Ɛyɛ. Ne bɔ bɛɛ din akyɛ obiara o. Ɛyɛ paa. Ɛnyɛ nwanwa. O ɛyɛ. Ne bɔ ɔden kyɛ African player biara o. Ɛyɛ. Okay. Ɛyɛ. Some de sika mo to gu ɛnyɛ nɛ. O sika deɛ wɔ hɔ. Anthony pɛn so mo ato gu aa. Sika deɛ ɛyɛ. Ɛɛ mo de mo adwuma Sancho mo nyinaa. Ɛyɛ paa. Losky man. Fa yɛ wuram transfer update latest bɛyi na ɛwɔ ɔpono so. Sure, Losky transfers no na yɛnhwɛ. Losky maa hwɛ Chelsea kakra na yɛ ma transfers no mu. Okay. Losky enu a mehwɛ Chelsea against AC Milan. Na Losky ade baako a ɛbɛ bi atwa mu. Na Chelsea brɛ paa yɛ Chelsea the target man, which is number 9. Number 9, okay. It's not a list of players available Chelsea Losky. Now you're uncountable. Okay. Shevchenko brand of free AC Milan ebano. Now what you Ballon d'Or. Yeah. Opa number 9 went to me ambo. Okay. Vladimir Falcao went to me ambo but what say. Okay. Players who do a baby number 9. More tabu in aba. Obi aba na jiegu. Okay. But Losky me share Joe Pedro. It seems Chelsea mfibia twemon. Chelsea baby nya a striker. Okay. Oma Chelsea supporters not feeling comfortable. Number 9 obeye juma no. Obeye juma ni na. Because me share since till Chelsea. O share Jimmy Floyd Hasselbaink. Okay. Okoya and Drogba buy. And so Diego Costa ba. Nti Joe Pedro na wo ba ne de. Asem ye kai the next Drogba. Hey. Oh yes. Chelsea for no no. Oh, that's how I see it. Okay. Now, look, you say strikers no. And you striker be an nim ball no ball sans no go share. Oh, yeah, yeah, sanity. Sanity. But to share Joe Pedro. We play a ball nan kasa per se onim ball. Ball ne ball. Or sans them go share. Onim ball ne ball pa. Unya striker be say only problem. Okay. And baby we we compare Brighton and Chelsea. It seems that Chelsea wa ba no. Let's supply ne be doors on their man. Na Chelsea Brighton ma mo qualities. Quality. Chelsea in top Brighton players shut down more car. Okay. Marco Guerra said Chelsea more car. Yeah. Moses Caicedo the same thing. I said Joao Pedro so abai. Okay. Robert Sanchez scored a pole. Sabi told be a koye so koye. But be funny sir. Okay. He was a savior. Yeah. Club World Cup no. Tiloski and Adeba Kwam say Obesa about Chelsea ni say Chelsea Samson on a competitor Liam Delap. Yes. And no one to bench obey 2 goals. Okay. To share the idea Losky for now. Adina Peke. Losky so share. EPL anaasɛ in every club biara no, wohia obi a ɔyɛ target man. Oh yes. Wingers nko antumi nhyɛ goal. Dabi. Wohu sɛ nka no kɔ na wingers nhyɛ goal. Dabi dabi dabi. Ɔmu yɛ na ɔmo apagya na nɔmba no ayɛ apem. Apem, But yes. ɛno na ase yɛde wingers abɛka ho. Wobɔ 7, wobɔ 11 ɛsɛ ɔde goal yɛde ɛka Ɛka ho. ho. Eti wohwɛ Arsenal a, ɛsɛ Arsenal nya target man. Gyökeres. Wohwɛ City a, ɔwɔ Erling Braut Haaland bɛbɔ a. Manchester United nso ɛbɛnya Sesko. Yes. Saa na ade no teɛ. Okay. Liverpool nso koraa no, for now deɛ nti wɔn ani abere Isak ho ne sɛ, Hugo Ekitike ne yɛ winger. Okay. Cody Gakpo yɛ winger. Salah yɛ winger. Nti wɔn hia obi a Number obɛgyina 9 hɔ no. number 9 hɔ no asa. Okay. Nti Losky saa na ɛteɛ. Saa nso na wokɔ hospital sɛ wɔn wɔ Dominic Solanke. Nti Losky ate nhyɛ for now Chelsea deɛ deɛ mi hunu no ɛm sɛ su anamonfoɔ su Jackson bɛdi yɛn ani ma akɔm bɛdi yɛn chance ɔsɛ ne nyinaa akyi no, I think say it's okay. Okay. Sɛ adwuma no mu ɛmu ada hɔ. Ɛmu ayɛ dɛ. Nti Chelsea hyia wo a goals ne dɔɔso Losky. Okay. Goals ne dɔɔso. Ɛyɛ mo nkɔ so nkɔ mo anim why? Oh na sɛ wei de nye obi na ɛbɛka. Team no performance ne deɛ Losky atra yɛ kɔ n'anim. De bia Chelsea trophy makasi yɛ mo di trophy nkwa mbɛsɛ mɛbɔ ne din koraa but still na Chelsea gye trophies a sɛbi yɛmfa nkɔsie cabinet kɔ ɛbɛto agu baabi kɔ ɛhɛ da mpɛ. Okay. Saa na Chelsea yɛ adwuma. Mate. Losky yɛkɔ Manchester City on transfers no. Na Losky Man City ɔsɛ last 2 weeks meka kyerɛ sɛ Man City kɔ for Cole Palmer. City for Cole Palmer. Sɛ mede ka ka kyerɛ obere bi a atwam. Still na adeɛ no si o. Hey. Mete story wei me ho dwiri me pa papa adɛn nti wonya adeɛ yi ma yɛn. Cole Palmer. Yes. Cole Palmer. Na sɛ na ade na yɛ ɔmo dea na ɔmo anhwɛ so yie. Ɔmo tɔn ne ma Chelsea nye on loan. Ɔmo tɔn £45 million sɛ Chelsea. Ɛne ɛsɛ Liverpool deɛ fa no ma yɛn. Losky na Chelsea ɛsi ɔmo bɛgye £250 million. City ayɛ ready so metua na. Na Losky City adi kan ɛde 149 aba ma Chelsea. Yes, Chelsea reject it. 149. £49 million ɔmo sɛ Chelsea fɔ sɛ ɔmo nyɛ. Wow. Na unim. Ade a mesi ate na wia yi ni sɛ City fɔ sɛ still na ɔmo sa de bi Ɔmo sɛ aba. pushi. Hey, akɔ ekɔ deɛ nipa wu. 8 years. Mɔntɔn sɛ sika ne yɛ. But Losky deɛ wɔn mu ni sɛ Chelsea team no mpanimfoɔ bi mu ɛkyekyɛ. Ebi mu ni sɛ sika no sɛ wɔn tɔ Cole Palmer ma no kɔ a one wɔn bɛtumi atɔ bi aka ho. Yes. Ebi nso hu ni sɛ sɛ Cole Palmer kɔ a replacement no bɛyɛ de 50-50. Nti wowɔ hin? Me deɛ deɛ Cole Palmer stay. Okay. Na wɔ sɛ. Oh, kɔkɔ Cole Palmer aka go bɛboa. ɛsɛ ɛmi deɛ wɔ deɛ. Ɔsɛ ɔbɔ ɔbɔ akyɛ. Ɛ ɔbɔ kyɛ na bɛ. Ɔbɔ seasons dodoɔ sɛ. 2023 yà na ɔba yɛ. Sɛ nyɛ bad. Na nti ɔnkɔ. Bruno bɛ nfie sɛ ni. Why di? Ba sɛ wagye Champions League ama mo. Dabi ɛnka. Cup ɛyi World Cup wagye bi. Wagye a lot of trophies. Ama Chelsea. Nti wɔnyɛ Nti dɛ. ɔkɔ a mo bɛ nye sika. Dabi. Dabi yɛ pe player ɔbɛgye Ballon d'Or ama Chelsea. Hey, Oh yes ɛna yes ɛbɛkyɛ. yes. Chelsea so ayɛ di o player bia ni wa. Ɛbɛkyɛ. Ɔbɔ Chelsea abɛgye Ballon d'Or. Ɛbɛkyɛ paa. Oh no, very bad. Losky on Arsenal. On sɛ Arsenal for ɛbɛrɛ Chelsea no. Okay. Player no si Academy Crystal Palace no. Yes. De bia mɛte sɛ ameka sɛ player no wadi nkra. Aka akyerɛ ne players ne sɛ. Okay. Ɔn deɛ ɔbɛkɔ. Ɔbɛkɔ, okay. Na Losky onim sɛ in terms of contract ɛfa de bi sɛ release clause. Yeah. Na ɛno no sɛ wo sign contract ɛde hyɛm mo bi a me ne me na ma sign wɔ wɔn. Nti wobɛka sɛ obi a team no yɛde sɛ 2 billion na ɛhyɛm. Okay. Woyɛ awɛ me so mo yɛ awɛ. Na mmom obi bɛ no otua 2 billion ne deɛ a otumi fa me kɔ. Okay. Na yɛsan so tumi kasa so ka the same contract no sɛ saa release clause Losky edu bɛ 2 years a atwam ɛnyɛ adwuma biem. Sɛ ɔtɛrɛ mɛ Two kí years. aseɛ. Nfa sɛ sika sɛ na ɛda sɛ mi release clause obi ka sɛ ohia mi a. Okay. Yɛntɔ mi sɛn. Na mmom 2 years na yɛde ahyɛ mu no sɛ in case sɛ 2 years ne duru a release clause na ɛda mi so no ahyɛ agu. Ne yɛ yi afiri so. Ne yɛ yi afiri so. Okay. Nti Losky sɛ ɔhwɛ release clause a ɛwɔ ɛbɛrɛ kyerɛ sɛ deɛ no mu a ɛyɛ 15th August na atwam. Oh, okay. £68 million na atwam. Na kyerɛ sɛ next year. Next year. Okay. No, this year yɛ just August year ewura mu Ah, yɛ. oh, okay. Okay. Ti na Arsenal fa relax sɛ ɔmo twɛn. Wei ni ke gu yaa na ɔmo di Na ɔmo di mirika kɔfa. Saa na teɛ player no nkɔ ankasa willing sɛ osi aka de ma Arsenal nti deɛ ɛkɔ Losky. Okay. Ɛbrɛ kyerɛ sɛ ɛbɛsan so aba. Ti Arsenal deɛ ma kasa afi. Ɛsɛ Ɔmo ani pia. ɔsɛ ɔmo gye. Mesi asɛm bɛsi kurom ha. Okay. Ɛsɛ ɔmo gye. Losky wɔ Manchester United. Wokasi yɛn na ne ho atɔ no. Oh yeah, me Tɛ ma bia na- ma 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 me na ntena wobɛtena ase yɛ ha adwene o. Na me ntie o yie Ha paa. adwene paa. Then Team ɛkɔ wei. so Manchester. Losky na okɔ Everton a ɔmo player baako de din ɛde Dominic Calvert-Lewin. Calvert-Lewin. Yeah, wɔyɛ England ne tenten gram paa, ɔyɛ number 9. Ma te sɛ ɔyɛ free agent. Onibɔ yes, ɔyɛ free. Sesei report a me nsa ka sɛ Manchester foɔ ani abere sɛ sɛ Sesko aba yi deɛ na player no nso ate ase sɛ ɔba a ɔbɛyɛ backup to Benjamin Sesko. Wate aseɛ sɛ ɔbɛtena. Sɛ ɔbɛtena. Oh, okay. But nya ayɛ anka mɛka sɛ ɔnsan ɔm ka Everton. Sɛ ɔnu bɔɔ ne bɔ. Bɔɔ ne onim bɔ. Lɔski last 2, 3 seasons nie Lɔski Calvin Lewin deɛ wɔ fit aboa. Okay. Ɔso wa paa nti bɔɔl no onim bɔ. But na yɛka sɛ Manchester mo ɛbɛyɛ da. Ɛɛ mo nti aseɛ. Sorry okura me pere too much. Okay. Ɛnu ka sɛ bisia na meka. Nti Lɔski ɔpaa bɛyɛ back up to Sesko. Wate aseɛ. A bibi ɛkɔ n'anim. Lɔski Lamine Yamal. Ɔn sɛ since Lɔski Lamine Yamal sign contract for Barcelona no. Okay. It seems sɛ wɔn de asɛ wɔn de tumi bi ahyɛ ne nsam ama meka kyerɛ obi bi kora players no kora adwa sɛ biribi anya sɛ ɔde prescribe sɛ ɔne ka sɛ ɔpɛ Nico Williams na wɔka kyerɛ mpanimfoɔ no sɛ Lewandowski deɛ ɔmo no kwan ɔbɛsrɛ sɛ ɔma no ntena. Oh, okay. Oh yes. Okay. Ɔsɛ wate sɛ offers firi Saudi ba bet mpanimfoɔ bɛsrɛ sɛ ɔpanyin no aboa no waboa no bɔɔl no Alɔski yɛka ne adwuma yɛyɛ yi wobɛyɛ na ma obiara te wo nka deɛ bɛt yɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a obi a ɔno ɔmo taa w'akyi. Yes, anytime bi a one or two bi na ɔde asupɔte o. Saa na teɛ nti ohun sɛ Lewandowski kɔ a Lewandowski ɛbɛha adwen. Lewandowski nti o plead for Barca fans wei deɛ mesrɛ sɛ ka wɔma no tena ma yɛ. Lewandowski wɔn Real Madrid. Wɔn so mente wɔn nka koraa o. Ɛɛ sese sɛ wɔn kura sese players wɔn hɛrɛ hia biribiara biem saa. Lewandowski na wɔn player Dani Ceballos. Okay. Ɔno deɛ ɔka kyerɛ mpanimfoɔ sɛ hɔ Camavinga ne Tchouameni mu na ahwɛ a ɔno no ɛnfa na no kɔ mu kɔ ifa club world cup Losky Yeah. in friendly games ɔmu bɔ ekura no Yɛma ne mmɔ bi. nhyɛ da ma no bɔ bi nti sese Losky 11 million euros ofi Real Betis na baayɛ. Yes. Losky Dani Ceballos deɛ ɔbɛkɔ. Ɔbɛsɛ move yard from the team because Losky onya bi mmɔ. Okay. Na Losky ma yɛn hwɛ adeɛ bi kakra wɔ ha. Man City foɔ, wonim sɛ player baako yɛfrɛ no Savino. Savino. Ofi Girona na ɛbaa Man City. Okay. Wɔyɛ Brazil ni. Wɔyɛ skillful player. Okay. Na Losky deɛ adeɛ ne kɔ no asɛ ohun no so o. Nti ɔbɛ sɛ ɔkɔ. Yes, ɛno na Hotspurs foɔ coach Thomas Frank sɛ wei deɛ ɔkɔdoɔ mi dɛm. Oh, okay. Na Losky ɔkɔ a ɛbɛha adwene o because baabi a ɔbɔ no hɔ na Kudus so bɔ. Oh, nti ɔbɛma Kudus competition. Ɔma no ka saa. Okay. Okay, yes, ɛbɛtumi aba saa anaasɛ bi sɛ Kudus bɛtumi abɔ bi a number 10 ahead of a striker because James Maddison taa pirapira. Oh, yes. Nti Losky na yɛ 50 million euros pɛ. I think sɛ wei deɛ ɔmo kɔ akɔfa no. Ɔmo kɔ akɔfa no aba Hotspurs. Losky na Jack Grealish deɛ sɛ nana prof ka no, Jack Grealish Losky ɔkɔ Everton, David Moyes sɛ ohia no. Okay. Na wɔn ne statistics a Losky 2024-2025 season no, 20 games ɔhyɛ one goal yɛ one assist. Hey, ɔtwe nneɛma gu ne mu dodo. Ɔnya adeɛ baako kora Losky ɔnya adeɛ. Na Losky ma yɛnhwɛ adeɛ kakra wɔ ha. Okay. Wonim sɛ sɛsɛ yi UEFA foɔ aka akyerɛ Crystal Palace foɔ sɛ ɔnsɛ na sɛ mɛka kyerɛ sɛ ɔmu ne ɔnsɛ team deɛ team no yɛ ne dea no, Nottingham Forest, sorry, Crystal Palace no Okay. ɛna Lyon nipa baako na yɛn dea John Textor team no yɛn dea bɛ ɔnsɛ mmerɛ mu no UEFA foɔ kyerɛ sɛ ni kɔ sɛ team mmienu. Yes, ɛbɔ Champions League wote aseɛ. Yes. But let's go, ɔmu de kɔ court ɛma te sɛ no Crystal Palace team no deɛ yɛadrop ɔmu aba abɛbɔ Conference League. Okay. Na nnura Crystal Palace for supporters no de banner ne nanam kurom sɛ ɔmo nte aseɛ. Yes, owner a ne din yɛ de Evangelos Marinakis, ɔno na Nottingham Forest yɛ ne dea, ɔno na akɔdi torɔ Oh, okay. ama Nottingham Forest fɔ kɔbɔ Champions na ɔmo de ɔnkɔbɔ Conference League wate aseɛ. Okay. Na deɛ ɔmo ni sɛ na nka ɔmo nso bɛtɔn ma gay ɔmo centre back no yɛ captain na ɔpagya cup ne kuta yɛ no. Yeah. But sɛ sɛ ɔmo nso ma qualify for the Conference League ne deɛ Ɔmo nya ntɔn no. it's not for sale. Oh, okay. Nti Losky so far deɛ teɛ no na Losky maame nka sɛ mo nkyerɛ ɔn sɛ Man City ama ɛka sɛ ɔmo tɔn Savino no sɛ ɔmo ahyɛ da sɛ ɔmo anya Rodrigo ho nti a na ɔmo si kai Oh, asɛm okay. nyinaa no. Ɛna ɔmo sa pa Cole Palmer aka ɔmo sa ho. so pɛ Cole Palmer adeɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo di nipa aboro saa. Hey. Saa asɛm no nyinaa Losky. Okay. And the moment a Savino bɛ move pɛ Na Rodrigo abɛhyɛ na hɔ. Rodrigo abɛhyɛ hɔ nti asɛm no nyinaa Losky £100 million. Ɔmo de kɔfa no. Ɔmo de kɔfa no nti Savino move kyena bɛte sɛ Rodrigo si asɛm no nso ahyɛ aseɛ ɛpagya. Okay. Losky na sɛ sɛ wokɔ Barcelona, Barcafoɔ se fans Losky obi ɛntie ne yie ɔmo se Inigo Martinez kɔ ɛna sell deɛ Yeah. but asa Ɔmo ntɔn ɔmo player ntɔ bie biem. biaa biem, ɔmo ntɔ biem, ɔmo nsan so ntɔn biem. Okay. So far Losky deɛ ɛkɔ no. Okay. Na Losky kakraka na afei mfa nsi. Yɛ na yɛmmerɛ fie. Sure, Losky na yɛnhwɛ deɛ bi kakra wɔ ha sɛ wohwɛ Alejandro Garnacho a Garnacho. Na sɛm nyɛ ɔmɔbɔ. Na ɛna na me reading the comment bi wɔ social media no so. Ɔsɛ ɔbɛsɛ Chelsea foɔ sɛ ɔmo mɛfa no. Ɛsɛ ayɛ akyɛw pa. Ɔbɛsrɛ Chelsea foɔ so mo mɛfa because deɛ ade ne kɔ no ayɛ hu paa. Yes, ayɛ akyɛw pa. Lɔski na Chelsea foɔ de £50 million akɔ Manchester foɔ mɔborɔwa ɔma reject. Sisi ɛnya mo dɛn? Ah, 50 deɛ sɛ yɛ. Ɔmo sɛ ɔmo nyɛ, ɔmo pɛ 70. Ti bi ni mpɛ sɛ ɔnyɛ bad player. Mpɛ sɛ ɔmo akwadaa na life ne miserable bi sanni mi hu no. O dabi dabi na sɛ. Mo yɛ ebe gyaa no ama mo yɛ deɛ saa na yɛ ti o. Ɛyɛ business ni yɛ yɛ. Mo yɛ ebe gyaa no. Ɛyɛ business ni yɛ yɛ. Nti 70 mo bɛ tɔn £70 million for Alejandro Garnacho. Mo nfa 65. Na wo Jamie Gittens ne bɔɔl ɔbɔ no ɔno ehu o. Mo nfa 65 mɛfa. Eh? 65. 65. Yes. For Garnacho. Eh. Hwɛ ɛna mo nfa mo adeɛ. Lɔski na yɛn hwɛ adeɛ bi kakra. Lɔski Man City foɔ na ɛyɛ di aborɔ. Ade wɔn yɛ dɛ. Man City foɔ bɛ sɛ wɔn ha Chelsea paa. Lɔski wonim sɛ Chelsea foɔ kɔ for Xavi Simons a na ɔtwi ma di ho nkɔmɔ akyerɛ wo a sɛ akɔda yi ba ne bɔɔl nyinaa te sɛ Cole Palmer akɔda ne bɔɔl bɔ. Man City foɔ di amirika aduru hɔ. City foɔ kɔ pɛ. City foɔ ni abere for the player. Sɛ mo atena hɔ akyɛ, mo akyɛ ho too much. Ɛm sɛ sika no so, wɔn 70. Ɔn ti ɛma Chelsea ntumi nkɔ. City foɔ yɛ ready sɛ wɔn de 70 kɔ akɔfa no. Ɔn sɛ Chelsea foɔ yɛ wɔn adwene sɛ anka wɔn de Christopher Nkunku kɔ mɔ wɔn a na anka yɛ swap deal. Mo de sɛ saa na mo teɛ. Nyɛ saa na yɛ teɛ. Saa na mo teɛ. Ɛnyɛ saa biara. Fɛnkyini bɛ gye mɛko nkoa na Chelsea foɔ ayɛ saa. Ɛnyɛ saa na yɛ teɛ. Fɛnkyini bɛ gye mɛko. Ɛnyɛ saa na yɛ yɛ no masa. Ɛnyɛ saa na yɛ no. Na Lɔski City foɔ akɔnsɔɔto player no mhm. Xavi Simons agent ɛbɛn sɛ Ali Barat mhm. aka akyerɛ ne sɛ wɔn nyia akwadaa no mprempren mm. na wɔn aka akyerɛ ne sɛ sɛ ɔba Man City a Xavi no kɔ tokuro no mu da hɔ anaasɛ ɔbɛsɛ so nye number 10 abɔ because wɔanya jerky da wɔwɔ no ɔbɛtumi nana compete mm. ya deɛ ɔba tokuro no obi ani hɔ ti bra na bɛbɔ lɔski ayɛ adwendwen Xavi Simons wokɔ akɔbɔ Man City wobɛbrɛ o wokɔbɔ akɔpɛ deɛ mede meka mepɛ ne yie. Lɔski, na sɛnea ɛka Garnacho asɛm no, mhm. wokɔ Chelsea aso yɛ bia Nicolas Jackson. Sese Lɔski ayɛ mpaebɔ. Onye tim. Asɛm no nyinaa nie. Newcastle fo aka kyerɛ Nicolas Jackson mhm. nti wɔn bɛnya ne deɛ a mhm. ɔde sɛ Alexander Isak a move out from the team. Ɔno nso nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ fɔ na. Sa ɛti sɛ no ɛna Liverpool fo nso de sika kɔ a ne nkɔfo no pia ato atwene. Tie sɛ nom sɛ Nicolas Jackson no deɛ one ɔbɔ mpa yɛ ama Newcastle ɔsan so bɔ mpa ama Liverpool fɔ sɛ mm, ka Liverpool kɔfa nkɔfo yi nkɔma yɛ na nka me nkɔhyɛ ne Saloski ade sɛ Manchester fa no because he said the best option ebetumi abɔ Nicolas Jackson anasɛ obetumi akɔ Manchester United ane Saloski Newcastle deɛ m sɛ adwuma no bɛɛ Loski ɛm sɛ adeɛ no wa okay wɔ paa maame mpo baako wei na yɛnwie ɛɛ Loski ɛɛ deɛ tie nie mhm. Carlos Baleba issue no. Ma maame nya abotire na menti nkɔmmɔ no yie paa. Ɛkɔ sɛe. Issue no ɛyɛ nsɛm pii. Nsɛm pii sɛe. Lɔski one. Ɛsɛ nkɔmmɔtwetwe ɛkɔ so. Initially, Brighton for the can request for £120 million. Lɔski sɛ yi a yɛbɛwura studio yi. Mm-hmm. Report a me nsa ka sɛ Manchester foɔ ne Brighton foɔ mpanimfoɔ atena ase. Mm-hmm. Manchester foɔ so wɔbɛtua wɔbɛtua £112 million. Oh, okay. 112. Oh, wɔn nyɛ na ɛyɛ 80. Ayɛ asɛm. 112 deɛ sɛ. Eti. Ɛso. Dabi sɛ 120 na obi yɛ 112 kura sɛ 120 mo nfa bi nka na mo sɛ mo nfa. Dabi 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 wɔn ma yɛ mo mo 80. Sɛ sɛ. Eh. Na wɔn adefo de na loski ɛno mu na yɛduadua mu a sɛ biribi akɔ yie a mhm. deɛ matene sɛ akɔda no bɛsan 6 years. Mate sɛ bɛyɛ 2031 mu hɔ. 2021 2031 31 6 years na ɔbɛ ɔbɛ sign. Oh, okay. Sɛ sika wɔn gye tom deɛ a. Ti lɔski saa nkɔmɔdie wei a mede to anim ɛha me. Nanso mɛyɛ ne dɛn but kɔdaa ne ba deɛ lɔski bɔɔl ni bɔ. Onu bɔ ne bɔ. Ɔn sɛ dm fɔ obi o mo mbɔ number 6 no. Mhm. Yɛ wɔ obi o control bɔɔl. Asa ɛna ɔde ɔsan so paase. Okay. Obi wa wɔgye na ɔsan so paase o te aseɛ. Ɔn sɛ Casemiro deɛ no. Ɔpaase ɔn sɛ N'Golo Kante. Yes. Ɔtakila na ɔsan move forward. Yeah. Sana Baleba deɛ ne teɛ. Ɔno onyina hɔ nko ara dɛbi. Provide goals. Yes, opie ya na ɔkɔ n'anim. Akwadaa wei bɛɛ bɛha adwene. Manchester mu bɛyɛ dɛ. Nti mi bɔ mpa sɛ ebedu anwummerɛ na adeɛ ne nsi. Ɛyɛ deɛ ebesi. Ɛna wia bɛtuma sɛ team bɛtuma akɔ sɛ ɔmo hia ne mprempren yaa. For now de Manchester na ɛpɛ. De adeɛ baako ne sɛ Manchester kɔ player bi ho a. Baa mo kɔ ho a mo kyɛ. Yɛnim deɛ yɛyɛ. Sɛ ɔwɛ a Liverpool mu ɔmo nkyɛ o. Ayɛ na yɛnim deɛ yɛyɛ. Deɛ adeɛ. Ɔn sɛ. Player no de yɛde nka dɔɔdɔɔ no nti aka Brighton foɔ yɛbɛsan so. Yɛadɔɔdɔɔ bɛn sika ni yɛnya dɔɔdɔɔ. Yɛpɛ takra bi de nunu wɔn asom kakra ade no kakra kɔ yɛ saa. Phone yɛsɛ 1,000 Ghana tɔ wo daadaa no apɛ deɛ ɔsɛ 1,000 tɔ. Xavi Simon mo kɔɛ no, mo akɔfa no. Ɛne deɛ no ɛne wɔn ama ɛne oko pama babalɛ ban deɛ ma sa. He's an African. African Ne deɛ ho sa ɔden. ahoɔden no Ne ho wɔ ɔden hɔ paa. Na saa qualities na ɔlɔski ɛnyɛ common. Onim bɔ paa, ɔgye bɔ ɔdeɛ. Wohwɛ ne video sɛ ɔmo wi forward atum sɛ yes, onim bɔ no ho ɔden paa nti. Maame na wase. Nhwɛ sɛ bi ebedu anwummerɛ no na PSG foɔ abɛwura mu abɛfa no kɔ ananka agya na nka aboɔ yɛ nyinaa. But Filippo Kwabre Kasem ɔsɛ Losky, we are enjoying the best post show life. Glory, glory, Manchester United. Listen to my daughter Frimpong ɛyɛ Manson Ɛkyan ɛna ɔkyia ɔmaame Auntie Mary ɛna ɔakyia no ɛna wie. Yɛda ase. Yɛmfa ɛbrɛ no aka no mmerɛ fie, yɛbɛdi fie nkɔmmɔ na Hearts of Oak players mako mako bɛyɛ 13 din ɛna apop up sɛ ɔmo ɛba bɛsi akan ade ama team no Bibiani ne Gold Stars. Yɛbɛdi hɔ nkɔmmɔ na draw no a aba no, opponent a Bibiani ne Gold Stars bɛhyia wɔ mu no, ade no ɛhu paa. Kɔtɔkɔ nso deɛ no, ei, fa no a Kɔtɔkɔ Africa ɔmo nyɛ adeɛ nti wɔn nso deɛ no yɛbɛka sɛ ɛhu saa. Yɛba bɛdi ho nkɔmmɔ ɛwɔ show yi so. Na Density Natural Mineral Water ɛyɛ nsuo a mepatɔ weather wei no sɛ woanya nsu pa na wokɔnom nkwankyɛn nkwankyɛn nsuo no bi a, Nyame sɛ nokuro no, yadeɛ a yɛfrɛ no sɛ typhoid ɛna wokɔtɔ ɛde ama wo nipadua no. Na mepatɔ nsuo wei, FDA nso agye atom asen aseɛ sɛ obiara bɛtumi abobɔ bi na biribiara nso atumi ayɛ kamakama. Na number 27 no Ridge ɛwɔ Tano so main road hɔ a, wɔn number no yɛ 0596 60 47 43 na mepatɔ wo nso no wɔatumi afrɛ. Betway sɛ menka nkyerɛ yɛtiefoɔ sɛ ɛnkyɛ Nyame yɛ atom a siisie no ɛbɛhyɛ aseɛ, yɛbɛfa sika, yɛbɛdi sika deɛ a agye Betway. Ɔmo de bet influence aba na wotwa a wobɛdi na wo sika no nso atumi apagya akɔ n'anim. Wotwa a, fa adwene ne nyansa nso ɛto ho na biribia nso no ɛntumi ɛnyɛ kamakama. The Big Family Enterprise abusua wei so wɔn aka wɔn abɔ mu sɛ wɔn ba na wɔn abɛboa, ɛsiane sɛ nneɛma bi a yɛtotɔ no kurom ha no, wotumi sɛ nkyɛn na asɛe. Nti ɛba ne sɛ wodeɛ no wopɛ fridge anaasɛ television, air condition, ɛyɛ cylinder, microwave sɛ wotɔ nyinaa no, wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi. Wɔn di dwuma no ɛwɔ sɛtwitwo no ase baabi a phone filling station no wɔ na wɔn ɛbɔ adwuma, anaasɛ dan no a Sɛhwiman Rural Bank ɛdi ne dwuma wɔ mu no, ɛyɛ the same building. Number no yɛ 0243 92 03 71 na mepatwɔ nso wɔatumi afrɛ. V1 Pro Smart ɛyɛ glasses, ɛyɛ ahwehwɛniwa aba na mepatwɔ ɛnyɛ for life o. Wode hyɛ w'ani na ɛbɔ nnwom de gu aso mu, wobɛtumi de amake calls bi a wopɛ. Ɛbɔ no sɛ voice notice a woto aba wo pono so no, wobɛtumi de atie na photograph ɛsan so yɛ ho adwuma, ɛna yɛsan so ɛcharge ne charger ka ho. Na ma no yɛ 0243 66 51 88 na mepatwɔ wɔn nso wɔatumi afrɛ. KIT Solutions, ɛba ne sɛ quality mobile phones yɛablem kane no na yɛpɛ phones ɛyɛ quality a, agye sɛ yɛforo kaa kɔ Kumase na yɛakɔgye phones. Ɛnɛ lɔlɔ fɛ no koraa nyɛ easy. Mene woka sɛ woka sɛ ɔne tiri a na wonya mobile phones a ɛyɛ quality. Na iPhones ahodoɔ mu de aba no, wɔn wɔ SR 64 gig, 128 gig, iPhone 11, wɔn wɔ 64 gig ɛna 128 gig, na iPhone 12 ɛyɛ Pro no, ɛno nso aba, ɛna Pro Max ɛno nso aba 128 gig, na 14 Pro Max no, ɛno nso ɛyɛ 128 gig. Na ɛba no sɛ Samsung phone ɛna wopɛ, Infinix anaasɛ Tecno phones a wotɔ nyinaa, number wobɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0245 40 41 40. Ɔmo bɛn Big Brain anaasɛ ɔmo ne Melcom ɛna di ɛnohwɛ wɔ sɛ twitwa no ase. Na Power Specialist Herbal Hospital, Nyame sɛ nokure ni, wotumi sɛ adwuma de ɔmo ɛbɔ bi. Ɛno nti yɛbɔ mu aba so mprɛ mako mako nkono so. Ɛba sɛ hepatitis BCA no anaasɛ wo fatty liver, wo prostate enlargement, immune system, na mepatɔ yɛ ulcer, fibroid anaasɛ kidney stone, SK ɛna wɔde yɛ ho adwuma. Na stomach upset no ɛyɛ Liver Care, ɛna liver condition alias caretakers. Bɛrima tie na hyɛ no nso, wodeɛ ɛyɛ gyelekɛgye calcius ɛmɛhyia ɛno ɛna bɛrima wɔde bɔ adwumaden nso wɔ mpɛm. Na ma no yɛ 0244 54 44 22. Wokɔ pharmacy, drug store biara anaasɛ chemical store biara mu a, wɔn nsa bɛtumi aka bi wɔ hɔ. Na sikasɛm deɛ, for now no. Yɛnhyɛ da mmlɛ yɛn ho biom. Sɛ besia bi na wopɛ, ɛba no sɛ susu savings na wopɛ sɛ wodi ho dwuma a, ɛyɛ Boss Macro Credit wɔn adaroma. Wɔn aba so wɔbɛboa sɛhweman ma yɛn sikasɛm atumi apagya na biribia ayɛ kamakama. Frɛ mpanyifoɔ wɔ 0596 92 0833 na mipatwɔ wo nso no woatumi afra haban haban aduro no deɛ ɛyɛ tatahwe ɛboa nipadua no brutal. Wonom a mogya no tumi furo wɔ nipadua no mu Na merewe fever bi na ataake wo. Bɛrima, wɔle so appetite, ɔbaa no akɔ mukaase akɔyɛ aduane. Wode wo nsa wuwɔ mu ara ne yɛyi ato akone. Mebatɔ ɔbaa no bɛdwa, ɔbɛdwene sɛ wakɔfa mpena bi wɔ nkyɛn. Meanwhile no ɛnte saa. Mebatɔ menstrual pains, menstrual disorder, waduro ɛyɛ haban haban aduro no. Na wo sisi na ɛyɛ wo ya, wontumi mmɔ adwumaden wɔ mpam Ɛma kwabena ne ɔbaa mpempem wɔn anim mfimfini a aduro no yɛ baako pɛ. Haban haban aduro, ɔbaa no bɛpepa wɔn anim mfimfini, n'ani bɛgye ahomakye dasuo mu a wɔada yi akye a wɔaba yi, na ɔde ayɛyi nnwom na ɛda wo aseɛ. Philomena Fosia, Esther Atta, Matt Eba, wɔn nyinaa wɔ twɛn ase. J.E. Mensah Drugstore, K. Adjei Enterprise, Ebutu, ɛyɛ Sahwi Yɔn so, na Missy Herbal, Danny Herbal, ɛne wɔn a wɔaka nyinaa wobɛtumi afrɛ wɔ 0248 27 77 08. McDonald's Ventures sɛ bra na bɛgye ntaadeɛ, mpaboa, bag ahodoɔ ne nyinaa, mpanyini ne mmɔfra deɛ, mmaa ne mmarima ne nyinaa wokɔ a wɔn nsa bɛtumi aka bi. Na ɛba no sɛ kɔmputa, ɛyɛ laptops ahodoɔ nyinaa wɔtontɔn bi, na bluetooth machines no, spectacle ne nyinaa wɔn nsa bɛtumi aka wo deɛ, secret cameras ahodoɔ na television wokɔ a wɔn nsa bɛtumi aka bi. Wɔn ne ɛyɛ cocoa board ɛna ɛdi animhwɛ ɛwɔ mpoma mu. Namba no yɛ 0243 73 32 24 na wafrɛ Dawood herbal product ɛwɔ dwaman so. Na waist pains ɛyɛ Dawood 360 capsules. Wɛda wei wanhwɛ yɛ ka wato dan mu anie waduro no yɛ Dawood 360 capsules ɛna mekamfo ɛde ama wo. Na mepatwɔ Dawood ointment na no yɛkɔgye bi ɛbɔ dwuma brutal. Ɛban sɛ general body pains osisi ɛna ɛyɛ ɔyɛ ahotutuo ɛna kwabrane ɛkukuru wɔde wahwe wa wɛda wei deɛ ɛne ahotutuo na nam. Woduro no yɛ Dawood ointment. Na Dawood herbal mixture, malaria fever anaasɛ olu nso appetite a, kɔ na kɔgye bi. Namba no yɛ 0244 88 64 37. Na mepatwa wo nso no, woatumi afrɛ Active Point Dental Clinic. Ewiase a ɛwɔ no, adeɛ baako a wontumi nkɔsrɛ kwabla ne deɛ ɛmfa ntu kwan yɛ seɛ. Nti wo deɛ no hwɛ na siesie ne di ne den. Ɛsiane sɛ seɛ yi deɛ ɛyɛ adeɛ ɛho hia paa. Sɛ wo ne obi redi nkɔmmɔ a, adeɛ baako a ɔdi kan monitor yɛ wo se na ɛgu w'anum no. Na yɛtumi de wo se di w'atɛm ma no yɛ yie. Mebakyɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ akɔsiesie wo se no. Wo se baako bi atu a, ɛno nso mɛtumi areplace de ama wo. Ntokuro ntokuro abɛdeda wo se no ase. Mebakyɛ ne nyinaa wɔbɛfele ne nyinaa kamakama. Namba no yɛ 0554 57 17 79. Nana Dick, baabi a ne filling station wɔ no ara, sɛ dwedwe no ase ɛna wɔn butuo. Na Yasin Herbal Center ɛde Yasin Mixture Traba, ɛban sɛ typhoid fever, menstrual pains, malaria fever, ne nyinaa ɛyɛ ho adwuma. Yasin Natural Capsules, ɛba no sɛ sexual weaknesses, ɛyɛ waist pains, ohun nsuo adwene, mpem agorɔ deɛ wɔyɛ adeɛ paa, ba ɛmfa ɛba ɛma fie. Ɛba no saa na wotumi sɛ ɛɛ nkumafoɔ no na ehunu amaneɛ, wotumi sɛ gye sɛ wɔammɔ nkwan a etu hwa wɔn ntam wɔ anyɛ deɛ hia ni fa yɛ awoɔ ɛha adwene papa. Na Janssen Phyto Capsules ɛba no sɛ gonokind syphilis white no ɛno nso ɛyɛ ho adwuma. Na Co Capsules osisi ɛna ɛyɛ ɔya ɛyɛ kooko oyam atim connection ɛba a ɛyɛ den wobrɛ paa. Na ama no yɛ 0244 72 35 41 na wafrɛ Kofi. Yes sir. Na keys no gu so a woyi so. Yeah, ɛkɔ so paa. Hey, ɛkɔ aboa so. wo. Ɛgya bɛn dɛn. Keys condom. Na ade pa de nsɛ yɛ. Ɛno ara na yi so nkakraka. Ɔse not every chairman is a chairman. Nyɛ chairman bi a na ɛyɛ chairman. Oh, okay, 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 okay. Nti sɛ wobɛtumi adi agorɔ wɔ mpem abɔ adwuma ɛma ɔbaa no afili a, wo deɛ no ɛyɛ kiss condom. Na strawberry no woda so use o. Papapaa, ɛhwam brutal. Oyɛyɛyɛyɛ ɛma nkan foforɔ koraa ba dɛm hɔ. Sɛ bia ahemfie hɔ koraa nhyɛ da nyɛ yi a, wo deɛ strawberry no bɛtumi aboa ma wankasa woanya nka foforɔ ne ahotɔ foforɔ na watumi de abɔ adwuma no na biribia ɛyɛ kamakama. Nti yɛn nyinaa yɛyi so kiss condom de bɔ yɛn ho ban na biribia nso ɛyɛ kamakama nso ɛwɔ hɔ. Ɛno ho asɛm no no yɛda ase. Yɛba fie na yɛde fi sɛm no aba. Kofi Nano na ne yɛdi House of Folk ho nkɔmmɔ na dodoɔ no abisa sɛ so far players bɛn ɛna House of Folk nsa aka wɔn mu. Sɛ wahu deɛ ɛba no, ɛdin a ɛdeda wɔn so no. Eh, saa me nyɛ Wonya nhwɛe wɔ ho. Oh, okay. Wɔn asa ha sɛ di na toto mu. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. House of Folk. Wotumi sɛ yes, ah, team a wɔn hyehyɛ no ano ɔden. Team a wɔn hyehyɛ no ano ɔden paa. Nti yɛde list ne ba. Yɛde edin ne ɛba hyehyɛ na wɔahu deɛ ɛkɔ so. Nti House of Folk team no mo. For now, bɛyɛ 13 players na ɛyɛ likely sɛ wɔbɛtumi awura mu. Na Solomon Agbasi Kɔtoa, jersey number 40 ɛna ɔbɛhyɛ. Solomon Agbasi. Agbasi, wɔn fɛ no Kɔtoa. Hey. Oh yes, Wow. Kɔtoa. Na Ali Mohammed ɛyɛ company. Ɔno nso de company aso ne din so. Vincent Company. Oh yeah. Jersey ɔno na ɔpa ɛɛbɔ no ɔpae agoo. Na wantwe ho a ɔpa wo ti ɛnie. Jersey number 4. Na aberanteɛ fɛn sɛ Abdul Kamala anaasɛ Abdul Kalim mom Abdul Kalim ɔmfrɛ no ɛyɛ Akantala. Hwɛ masa ɛnya agorɔ na ɔmbɛdi jersey number 24 report ɛba no sɛ ɛno ɛna ɔbɛhyɛ. Na Baba Adamu Van Dijk, wow. jersey number 26. Ghana. Caleb Quartin Opoku Suarez, jersey number 34. Na Samuel Amankwa Masaro, Hey. jersey number 3. Na aberanteɛ Shadrach Ado wokae no. Yeah. Kotoko player. Kotoko Kaka. Hey. Jersey number 27. Kotoko kura onya kaka. House no konya kaka. Na Oh, okay. George Paku Andrano. Yeah, Accra Lions. Andrano na ɔno nso wɔn de ama no. Wɔn sɛ bɔɔl paa a ɔbɛbɔ no kurom ha ne deɛ. Ano ɛden rocking anaasɛ rocky dwamena. Isco. Wow. Free kick ne bɛda n'ano, free kick bi a ɔhyɛɛ no masa. Na egye tuatoɔ brutal nti ɛno nso yɛ deɛ ɛba no. Na 16 year old boy no yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ Zad. Ɛyɛ scratch. Cole Palmer, wɔn fɛ no Palmer 22. Palm oh adan na ayi. Oh, ɛyɛ sɛdeɛ sɛ players deɛ obi nim sɛ players nankasa na ɛde baa yɛ sɛ amanfoɔ de atoto wɔn ɛyɛ deɛ. Ɛyɛ mpanyinfoɔ ho wɔn mmɔden Ah, na wɔn sɛ style wɔn play akyɛ na nneɛma wɔn. Oh yes. Ah, sɛnɛ Kɔtɔkɔ nya Casemiro mu no. Ɛhɛn. Oh, ne Sadio Mane mu no. Yes, yɛwɔ Henry Kwaku Boateng Messi. Ne bɔɔl bɔ nyinaa te sɛ Messi. Oh. Jersey number 13. Ɛna yɛwɔ Frank Abra Duku Benzema. Oh, wow. Prince Owusu Kwabena Mbappe, number 10. Nti so far mo a mopɛ House of Folk update no, sei na ɛteɛ sɛ ɛyɛ players yi. Oh, ɛyɛ sɛ seesie no deɛ ɔhu sɛ Heart ɛnkɔbɔ Africa biara so ɔhu. Ah, ɔmo bɔ yɛ local league yɛatɔ fo yɛ anom bɔbɔ na lɔsikɛ deɛ aka biara ne aten sɛ deɛ ɔmo nso ɔhu ne sɛ ɛbɛboa ɔmo ano no maybe bi ɔno ɔmo manage me deɛ mafa mu no players a na nka mehwehwɛ sɛ ɔmo bɛtumi anya no ne wei mu na nka mepɛ deɛ bɛta aten sɛ deɛ ɔmo so ebi ɔmo nsa bɛsoso ano nti ɛho hwɛ ɔmo well baade baako ehu ni sɛ ɔbɛtɔ ama ɔmo din accolades ama ɔmo the guy names na abɛt edu on the field of play because lɔski sɛ ɔbɔ a friendly game ahun sɛ ɔmo bɔ against Mighty Jet, ɔmo hyɛ ɔmo three. Ɛno yɛ friendly game, but ɔbɔ competitive game sɛ top four ne deɛ anaasɛ league matches na lɔski wɔ adwuma yɛ nti the Hearts fɔ pɛ no sɛ ɛnya ɔmo nya Marcelo ne Isco mu nyinaa, no problem. Benzema bɛɛ mu park no so na nyinaa. ɛbɛyɛ mi. Mbappe na ɛyɛ Mbappe 10. Kwabena nti Owusu. tumi sɛ ɛnyɛ bɔ ketewa na ɔmo bɛbɔ. Oh yes. Nti yɛnhwɛ deɛ ɔmo bɔ ɔmo ba bɛyɛ na mi adumatɔ fo ne bɛkyerɛ. Okay, na Kumasi Asante Kɔtɔkɔ nso no ɛbɛkɔ Africa. Nyame yɛ atom a wɔbɛbɔ game no wɔ fie. Wɔn first game wɔn no Kwara United ɛna ɛde bɛbɔ ani na wɔn akɔ pie mu Cape Coast. Na sad news ne sɛ aberante a wɔn no ɔhyia Hearts of Oak otumi yɛ ɔmo ho adwuma paa, aberante yi akɔpira. Oh, okay. Sɛ wɔhu aberante Peter Amidu Akwa. Amidu Akwa. Aberante no akɔpira. Ɛyɛ likely sɛ season yi koraa no ɛbɛhyɛ ase ɔbɛbrɛ kakra. Oh, ade deɛ ha adwene o. Nti ɛno ɛyɛ deɛ ɛreba no. Ha adwene paa, ha Yes, adwene. ɛno yɛ deɛ Oh, ɛreba no sɛ Amidu Akwa wɔpira. Oh. Wakɔpira nti ɛno ɛyɛ reporter ɛreba. Ɛnyɛ ɔno nko a, ɛyɛ two players ɛna so far ɔmo Mr. atumi- Vichie kura ka ho. Yes, Elvis Chie Bafoɔ. Ɔno nso akɔpira nti ɛno ɛyɛ deɛ ɛreba ɛno no. Na yɛn tietie voice baako mmienu bi na yɛn yɛ no nkakra nkakra saa na yɛnkɔ baabi ne Gold Stars. Ɔmo opponent no, Nyame yɛ adom a, ɔmo ne JS Yeah, DS Kabylie. Kabylie na ɛbɛbɔ. Na wohwɛ Ghanaian clubs sɛ ɔmo hyia Kabylie anaasɛ ɛyɛ Algeria teams no a, ɛyɛ den. Ɛden. Ɛden paa. Ɛden paa. Hearts of Oak. Yɛtumi kura nkɔ anim. Hearts of Oak na ɛtumi asurprise Ghana baako pɛ. Ɛno yɛ 1982. Yes, ɛnyɛ nnɛ. Ɛna Hearts ɛtumi kɔyɛ biribi kakra. Apart from that deɛ. Yɛtumi nya yɛn kɔ baabiara. Yɛnya ahyia ɔmo nko ara deɛ na ɔmo ayi afiri mu. In terms of knockout stage, yɛakɔ 14 times. Ɔmo ayi yɛ 13. One pɛ Hearts deɛ no Hearts deɛ nko ara. na 1982 Yes, deɛ nti na. nyɛ nnɛ. 14 o, 13 ɔmo ahyɛ Ghana. Baako pɛ. Ti. Okay. Nti sɛ wa ɔne tua the moment yɛ te yɛ adeɛ sɛ ee. Asɛm yɛ ayɛ kɛse. Asɛm asi. Yes, Kabylie deɛ ɔmo yɛ the giant of Algeria. Oh yeah yeah yeah. Woyi MS Algiers a ɔmo na ɛtɔ so nti lɔski adwuma no yɛ den. Madi kan aka dada. Okay. Nti wo deɛ kɔbra na. Okay. Ɛni nkɔmɔ kakra. Yɛn tietie voices no a efiri baabi a ne Gold Stars akɔ ba. Ɔmo tee sɛ opponent no yɛ Kabylie no sɛ yi na ɔmo fa no. Na aberante a yɛfrɛ no sɛ Vincent Atinga on the in terms of experience deɛ ɔwɔ bi paa sei ɛna ɔpanyin no ɛdi nkɔmmɔ. What I can say is we need good motivation. We need to prepare very, very well. We need to prepare very well when it comes to conditioning wise, and we need to be tactical discipline. We need to be technically, everything need to be sharp when going to Africa. So I think with all these things, it's, it, will, it will be good for us in the campaign. Well, Okay, Vincent Atinga ɛna ɔte ne nka no na owie no wama no anso hɔ a new players a ɔmo abɛka team no ho no, ɛno nso ɔdi wɔn ho nkɔmmɔ kakra. Yɛnkɔ na yɛnkɔ tie. Well, it's not going to affect them because everything, there's a saying that in everything there's a first time. So what we need to do is we need to train well, good motivation. We need to be well prepared psychologically, emotionally, spiritually, physically, everything. We need to be well prepared towards this campaign. And when you talk about the new players, we need to understand each other. We need to know every behavior of each and everyone's behavior in the team. So for that one, for that aspect, I think that will help us. Okay, na kyerɛ sɛ ɛho biara nim sɛ new players a mabɛdwo ne team ɔmokɔ Africa no, ɛnyɛ adeɛ ɛho biara nso wɔ mu saa. Ɔmɛtumi aboa ma biribiara ayɛ kama kama na ɔse ɛyɛ good opportunity ɛde ma players a ɔmo si akan de ma baabi ne Gold Stars sɛ ɔkɔ Africa na ɔkɔ si akan. Well, when you are playing Africa, it's a good, very good opportunity for you. Well, it means you are representing the country, you are representing the whole nation, you are representing your family, you are representing even you are representing yourself, and you are answering your father's name. So it's a very good opportunity, and it gives it opens doors to almost all players. So I Okay, Vincent Atinga ɛna ɔte ne nka no. Na owura mu nso a beebi ne Gold Stars capito yɛfrɛ no sɛ Yakubu, ɔno nso edi nkɔmmɔ kakra. Yeah, it's a touch. You need to prepare very well because we being champions in Ghana, you are going to face champions elsewhere. So each game you are into, you need to tell yourself you are playing against a champion, which I think that's why this time our preparation is ahead of the previous seasons I know of Gold Stars. This season signing is about all departments, so you can see the new guys are also responding very well, which I think had been a very, let me say, a competitive, which I think is good because if everyone is competing, that means if you don't compete very well, it Okay, ɔsahene ɛde ma baabi ne Gold Stars ɛna ɔno nso ɛdi nkɔmmɔ bebree no, ɔse ɔho ne sɛ competition aba team no mu paa. New players no ɔmo mmɔde bɔ no nso bɛtumi aboa ma biaa ɛtumi ayɛ kamakama. Ɛnso wɔ hɔ a yɛde bi ɛnso ama wo ɛnɛ yɛn dwumadie yi so yi. Na Frimpong Manso ɛyɛ coach ɛde ma team no, ɔno nso ɛdi nkɔmmɔ kakra. Yɛnkɔtie ne deɛ no na afei buga team no ana yɛnhwɛ draw no, Kɔtɔkɔ ɛne both baabi ne Gold Stars ɛbɛboa ama wɔatumi akɔ wɔn anim anaasɛ ɛbɛyɛ den ɛde ama wɔn. Coach ɛfrɛ no sɛ Frimpong Manso nso adi nkɔmmɔ about ne target ɛwɔ Africa no. How the first game going to be. I I need to get past the first stage. Then I can talk about where I want to be. But for now, it's too early to talk about um, um, what my target is. If you tell me now, if I win the cup, it will be good for me. If I get to the um, uh, money money zone, it will be good for me. Okay, for now, the first game no na ɔhwɛ ɛhɛn yɛ sɛ bi ɔkɔgye trophy no anaasɛ bi a ɔkɔ money zone no first game no na ɔhwɛ sɛ obetumi ahyɛ na biribia ayɛ kama kama ti ɛno yɛ coach no ɔno nso deɛ kakra a ɔtumi aka no no na CEO Akwasi Adu sɛ ɔno nso bɛboa kɔtɔkɔ ɛna ɛsiesie Baba Yara Sports Stadium park no wɔn na ɛsiesie ɔno nso sɛ ɔbɛboa sikasɛm na wɔn atumi asiesie because ɛyɛ yie a wɔn baabi anifoɔ no nso bɛtumi akɔsi akan wɔ Kofi. Yeah, Losky man. Yeah, yɛnhwɛ draw no both Kɔtɔkɔ ne baabi ne Gold Stars. Sure. Losky man, emu ɛden. Emu ɛden paa to be frank with you because ɔmo deɛ ne yɛ CAF Champions League. Yes. Na wohwɛ the Algerian League na. Losky, MS Algiers na di kan. Okay. Ɛna GS Kabylie tɔɔ so second. Losky in terms of wohwɛ ɔmo games a in 30 games, ɔmo win ne 16, ɔmo draw 8 na ɔmo lose 6. Okay. Na wohwɛ Losky ɛyɛ one of the oldest clubs a ɛwɔ Algeria hɔ. Algeria hɔ. Okay. Wohwɛ a Losky de ɔmo di 79 years. Wow. 79. Yes, ɛnyɛ mfe ketewa. Ɔmo stadium 50,766 spectators ɛna ɛbɛhwɛ bɔɔl. Okay. Nti sɛ baba yɛrɛ koraa yɛ mmaa ɛnto no. Wow. Nyɛ adwuma ketewa. Losky aside that sɛ ɔyɛ Champions League a ɔmo bɔ a. Losky ɔmo agye mmienu 1981 and 1990. 81 and 90. And 1990. Oh, okay. In terms of Champions League a Bian Gold Stars ɛkɔ bɔ bie no. Losky ɔmo abɔ bi pɛn asan so agye bi pɛn. Okay. Ti nyɛ adwuma ketewa. Wow. Losky the moment a season ne kɔ na wie na ɔmo ka kyerɛ ɔmo coach ne sɛ ne mɔde bɔ nsɔ ani. Na ɔmo pam no. Na ɔmo pam no kɔ fa German a German coach. Bloni fitaa. Fitaa ɛsɛ ɔno de ɔmo kɔ Losky na ɔnyɛ coach ketewa. Okay. Losky hwɛ wa coach Hamburg, Raja Casablanca, Orlando Pirates, Hey. St Gallen. Na yɛ South Africa akora onim terrain no mu Onim ha dada. wakɔ South Africa nyinaa. Wow. Nti ɔnyɛ ɔnyɛ coach ketewa. Okay. Losky ɔko no mu bɛyɛ den paa and Ghanaians we are aware. Losky kɔtɔkɔ ahasefoɔ koraa tumi eyi ɔmo firi mu no. SARS kɔ away kɔ lose 2-1. Yeah. Ɛna ɔmo ba bɛhyɛ ɔmo 2-0 wɔ ha. 1982. 1982 nti ɛno no Yeah, koraa no n'asɛm. has three yeye edi kan kɔ away. Okay. But away so Biani Gold Star bɛbɔ first game game wɔ fie. That's the problem. Wow. Losky Ghanaian tie ne yɛ aware Losky ako a yɛkɔ yi yɛni a yɛnim yɛ ahoɔden yɛnim akodeɛ ekuta yɛn. Yes. Akodeɛ yi bɛtuma ne nkɔfo yɛ ko. Ne ni asɛm no. Ade baako a bɛhyɛ wɔn nkwa sɛ football biribiara bɛtumi asi. Yeah. But Losky emu sa sɛ Dream Church foɔ kɔ wɔn anim no ɛhenfo na kɔ yi wɔn firim North Africans foɔ yi a Yeah. Medeama foɔ yi the same thing Samatex the same thing. Okay. Ti yɛn mi ewia kura nfi Gold Star foɔ mo yɛ awɔ yɛ a yɛn nkɔfoɔ na wɔn du semis no. Nti yɛdi nka abɔ yɛn ho dada. Saa ni ɛteɛ in 14 meetings Losky. Yɛabɔ yɛn ho hu koraa dada ansa na yɛkɔbɔ game. Ɛnyɛ wo nyɛ obi na bɛka akyerɛ ni ɛyɛ awɛ mako mako 19 Losky wahyɛ wo 13 baako pɛ na aka ɛno kɔ ano house deɛ no ne ne yi sɛ o. Ɔmo blame. Ɔmo blame. Okay. Ti Losky ɛyɛ adwumaden na Losky North Africans foɔ no bɔɔl no nso yɛ bɔɔl yɛn rest o akoma pa Losky nyɛ easy. Ɔmo nyi ɔmo ahome. Ɔmo nyi ɔmo ahome Sɛ 24 wɛda yi 7. koraa ɛkɔ so koraa kò yɛ si ya deɛ ɔmo dɛm. Ɛni ɛmo nyame mpɛ na ɔmo yɛ wia ma ɛnyɛ sɛ ayɛwu aha koraa ne nkɛ heaven na ɔmo wɔ no ɔmo bɔ na ɔmo so Losky ɔmo nim sɛ ɔnsɛ nkane no Yeah. sɛ ɔmo ba away a na ɔmo defend Yeah. yɛn o de ɔmo nhyɛ 1-0 na de yɛn kɔ fie sɛ ɔsɛ saa de Oh, na yeah, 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 yeah. ɔmo hyɛ 2 ni yɛn kɔ yɛ kɔduru yɛ kurom a first half ni ate 2 no sɛ ɔsɛ first Yeah, yeah, na yeah, yeah. Saa na na ɔmo bɔ ɔmo game. Ɔmo gye- 2000 ɛɛ set up 2-0 na ɔdi kan te saa ka na ɔhyɛ no wɔ wo fie no Yeah, na afei ɔbɛso agu mu. second half na ɔbɛkum nti saa na ɛsɛ de ɔmo ɛsɛ no kɔ alɔsika ɔmo nyɛ biem Okay. ɛsɛ de ɔmo biem kɔ ama obiara bɔ bi Ɔmo bɛ fie a. ɔmo bɛ fie a ɔmo bɔ ɔmo kɔ away a ɔmo bɔ bi kɔ ɔmo hu sɛ Losky na yɛ sɛn sisi ɛnum kɔ ayɛ ntumi nka hwee Okay. ɔmo hwɛ league nanu na mi tie ɔgye ɛfɔ mpanyinfo ebi mo se Biani Gold Stars koraa ɔmo hu sɛ bi akɔtɔkɔ ne Arsenal nkɛ ɛba wei ko ɔmo ba Ghana ko ɔmo brɛ ɔmo hu ɔmo yie Sɛ saa na ɛbɛma na ayɛ hu de ama Losky wɔn hu no. no nkɔ baabi a ɛnyɛ yi sɛ we are all Ghanaians football bibi abɛtumi ɛsɛ Losky the moment Africa ha even kura ne yɛ nko a Black Stars koraa kò hyia Morocco ne Tunisia mu na Losky Yɛ ne brɛ. yɛ bɔ nyame mpɛ sɛ bɛbɔ awie yɛ mu nua yɛ akoma Yeah. na yɛn hwɛ the strength of Biani Gold Stars Losky Okay. ehu coach a wɔkɔ yi compare coach ni coach a ɔne ne ba bɛ compete a adwuma no yɛ den. Frimpong Manson. Frimpong Manson wato ate aseɛ. Okay. Yɛn ayɛ deɛ mu a, Ghana ha deɛ, ne terrain wɔ soro, ne nimdeɛ wɔ soro paa, but o compare Going to Africa no. Going to Africa no, coach a ɔne no bɛ compete no, wa coach big clubs wɔ Africa ha, ɔde wɔn abɔ bra. Team ne nso abɔ Champions League ne bi da. Lɔski, wohwɛ yɛn nkɔfo mi no, ɔmo ako yi deɛ, yɛtiri anyɛ nkɛ first prelims ne deɛ nkɛ nya adeɛ afo kakra, ɛna hanom sɛ yɛ knockout stage. Knockout Home na na yɛ away kɔ no a yɛhyɛ wɔ a wobɛ fie. Knockout sɛ yɛ kɔ a, na ɔmo ayi afiri mu yi. Ti nka advantage aka Ghanafoɔ ne sɛ nka yɛkɔ Algeria hɔ first round na na nka second na nka abɔ na nka agya ɛne ɛkokɔ asɛ bi kɔ ne deɛ afa ne yɛkɔ yɛ anim. But yɛdi ka akɔbɔ yɛ deɛ, Lɔski, wɔ fie ha kɔ away ne deɛ. Ehu. Lɔski, one players ne bi ɛntu kwan da ɛnkɔbɔ bɔɔl wɔ away. Frustrations bɛdɔɔso. Lɔski, referee ɛnfa ho nkyɛw, 50-50 balls ɔbɛgye atia wo. Wakoma so pagya a yɛ ma wo card, Lɔski. Ɛɛden de ma baabi ne Gold Stars na Kɔtɔkɔdeɛ no ɛ? Kɔtɔkɔdeɛ no deɛ, for the first Free one Charcoal bi ɔsɛ ɛdi ho nkɔmmɔ paa. Kɔtɔkɔdeɛ no deɛ, Lɔski, ɛyɛ easy sɛ wɔbɛtumi qualify. Team no tɔɔ so 14 tɛ wɔ mu league nim. The reason tɛ wɔn team bɔ conf conf CAF Confederation Cup ne sɛ wɔn na gye wɔn FA Cup si wɔn nan so. Ɛde sɛ de Kɔtɔkɔ gye wɔ ha ɛsɛ yaa. Kɔtɔkɔ agye, but league de wɔn tɔɔ so 14. Etu wɔn yɛ bad. Ɛyɛ wate aseɛ. Nanu yɛ akɔ Remo Stars, wɔn ne Aduana, the wɔn sɛ Dreams FC, wɔn sɛ wɔn ne Remo Stars boy. Nansi friendly game kura wɔn ahyɛ wɔn bɛyɛ tere kura, nti wɔn de wɔn team ne deɛ ɛwɔ fam Emu paa. ɔfo. Tika Kɔtɔkɔ nya akɔra yi wie yi na ɔsan kɔ nya another team yɛ West Africa ha deɛ, na nka ɛgya na nka ɔdɛm. But ɔbɔ ɔkɔra wie no, ɔbɛkɔ Morocco. Morocco. Ɛhɔnom na ɛyɛ asɛm no. Ɔpanin bi ɔsi na ɛhɔ kora mo ba ha bɛyɛ ɛdɛn, mo ba Confederation Cup bɛyɛ ɛdɛn? Ɔsi nti adwuma no yɛ den. Kɔtɔkɔ deɛ, prelims ne ɔbɛtumi akɔ mu no, bet Gold Stars de, Lɔski, yɛn team no nu yɛn ho nsere, adwuma no yɛ den. Okay, meda ase. Na Kwame Asare anaasɛ Kwa Asare from Wa ɛna wɔn monitor show no. Ɔse I'm watching you live from Upper West. Ɔse God bless you all for the good job you people are doing. So ɔma nkwa tenten, ahoɔden ne sika wom na bibia ɛnyɛ kamakama. Kwa Asare no De Piero, yɛda ase. Mebatwɛ nama no yɛ 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Wobɛtumi abɔ awuram na yɛne wo adi nkɔmmɔ. Yɛaka nkɔmmɔ no pii. Draw no, baabi ne Gold Stars nso ɛrekɔ Algeria, saa nso na Kɔtɔkɔ ɛbɛkɔ na ɔmɛsi akan no first game no wɔ Ghana ase yi, ɔmo ne Nigeria team ɛna de bɛbɔ ani. First call aba. Hello. Hello, good evening. Mepakyɛ, odin ne baabi akasa firi? Yɛfrɛ me Asoma, mekasa firi Adampakurom. Asoma, mepakyɛ, ntie wei. Wɔ mo bɔ adwuma paa, Nyame nhyira mo. Yɛda ase. Na yɛnka yɛn akoma nso yɛ yɛm Kɔtɔkɔ ne ha ayi Gofen nyinaa yɛbɛko akɔ wɔn anim. Nyame bɛgyina yɛn akyi. Me sɛ mehyia team a ɔɔdene koraa na ɛyɛ a na mepɛ o. Oh, okay. Nti mo ne Nyame nyɛ adwuma, bye bye. Okay, Asoma no, Ghana yɛ deɛ yɛ Nyame. Yɛ deɛ yɛ Nyame naa na ɔsɛ dan no saa na ɛteɛ. Okay, mebatwɛ nso wobɛtumi abɔ awuram 0536 30 40 72. Wobɛtumi aba na yɛatoa so adi nkɔmmɔ. Baabi ne Gold Stars ɛrekɔ Algeria no, Nyame yɛ adom a, wɔn bɛbɔ fie kane ansa na wɔn akɔ away. Kɔtɔkɔ nso bɛbɔ fie ansa na wɔn akɔ away. Nti yɛn mpa yi nyinaa no sɛ Ghanaian two teams nyinaa no, nneɛma bɛkɔ yie de ama wɔn. Hearts of Oak players yɛabɔbɔ dodoɔ no aso wɔ ha. Hello. Oh, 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 okay, network no ba. Wobɛtumi abɔ awuram na still na yɛatoa so, yɛhwɛ sɛ wobɛtumi agyina so a zero. Okay, yɛmfa wei. Hello, good afternoon. Good evening. Good evening, baby. A wokasa firi wo din? Okay, mepa kyɛ ma yɛntie wei. Okay. Mpanyinfoɔ a mo yɛ dwumadie nyinaa, ɛmi ya sɛ maa mo host show no, obiara ni hɔ ɔsopɔtɔ Barca, but ɛsi ɛyɛ yɛn mo kakra kan sɛ Barca left wing hɔ no, wɔn kɔ sɛ mpushi Rashford nkɔda hɔ. Sanka wɔn Rafinha mɛda Lewandowski akyi na Lamine Yamal mmɔ no right wing hɔ no. Na Lewandowski yɛ di attack no. Afei bi a change bi ba Ferran Torres ne Fermin Lopez ma bɛ hyɛ mu. Bɛsi de bɛboa yɛ paa. Kɔtɔkɔ nso yɛbɛ qualify, Gold Stars so saa. Nyame nka mo ho ayɛ. Nyame nka wo nso wo ho anumere yi. Mebatwɛ, wo nso bɛtumi abɔ awuram na yɛatoa.